nneɛma bi ahinta yɛn. Ɛyɛhwɛ yɛhwɛ yɛhwɛ yie o, na momma yɛn ani nna ɔkɔ. Ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne hwɛ yie o, na momma yɛn ani nna ɔkɔ. Yɛnya wiase mu apereapereɛ, wiase ne mu nneɛma ɛkɔ a ɛbɛn. Yɛtwe yɛn ho mfi ne bɔne ho, kɔnkɔn sɛ yɛn ho mfiri mu o. Ɛwo deɛ yɛn yɛn ho mfiri mu o, sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛnya ɔsoro ahemman no. Onyame de nneɛma bi ahinta yɛn, Yesu ewu de nneɛma bi ahinta yɛn. Onyame de nneɛma bi ahinta yɛn, Yesu ewu de nneɛma bi ahinta yɛn. Obi nim da a wobɛba nka yɛbɛboaboa yɛn ho. Obi nim da a wobɛba nka yɛbɛboaboa yɛn ho. Sɛ ɔbɛba anɔpa, ɛnyɛ yɛnim o. Sɛ awia, ɛno nso yɛnim o. Anwummerɛ anaasɛ ɛyɛ anadwo a, ɛnyɛ yɛnim o. Onyame de nneɛma bi ahinta yɛn, Yesu ewu de nneɛma bi ahinta yɛn. Ɛnokorɛ, ɛno nti ɛna wɔ sɛ yɛsiesie yɛn ho esie, ɛsiane sɛ yɛnnim dɔnko a efie wura ne ba. Anɔpa yi nso ɛyɛ da foforɔ o, nanso twɛ di ampɔnbasa yi adɔm. Deɛ ɔhata mununkum akyi obu mfompoa wɔ ɛpo so a n'akyi nka nsuo no, wɔhyehyɛ too hɔ firi wiase mfitiaseɛ sɛ ɛnɛ yawoɔ yi ɛbɔ da a ɛtɔ so 25, yɛni ahyia na yɛni nkɔmmɔ mfa krataa ho nsɛm ho, deɛ ɛtɔ dwa wɔ ɔman yi mu ne aman foforɔ so, deɛ ɛbɔ kotodwem, deɛ ɛda yɛn ano ne yɛde di nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi aka atenetene no na mmom yɛnka nkyea no. Anɔpa yi Sompa fie ne 106.5 FM Accra, yɛmmoakye mmoakɔ aba. Dwumadie yi yɛato ne din sɛ Ghana Today. Sɛdeɛ ɔman mu teɛ ɛnnɛ ne ɛho nsɛm no na yɛnya adagye si nkonnwa ne yɛboro so de ma wo. Na yɛ a na ɛnyɛ pɛ sɛ me nko meka, ɛyɛ ka bi na menka bi. Nti ɛba ne saa, wo nso wɔ akwanya sɛ wode wo nkantosoɔ ba. Yɛyɛ live ɛwɔ Facebook no so, ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra. Wo nsa bɛka yɛn. Sompa 106.5 FM Accra. Ɛyɛ YouTube na anam a, Sompa FM Live, ɛhɔ nso wobɛnya yɛn. www.sompaonline.com. Deɛ yɛyɛ nyina da, wokɔ hɔ a wobɛhunu ho nsɛm na woanya bi ahwɛ, anya bi nso akenkan. Decoder no so, baabi FM stations no wɔ no, hwehwɛ Sompa wɔ hɔ na wobɛnya yɛn. Afei nkɔmmɔ yi a yɛrebɔ yi no, nkrataa mu nsɛm na yɛ trending stories ahodoɔ na neɛ ɛfiri akyirikyiri ba nyinaa, na afei wo nso wo nkantosoɔ ne w'adwenkyerɛ no, ɛyɛ live ɛwɔ 90.7 Sompa Nkoransa, Bono East mantam no mu. Saa na n'ahenkuro Takyiman, Bono Nkyɛmpem Duaduakwa, ɛno nso ɛyɛ live wɔ hɔ, Sompa 106.1 FM. Wei a mekan no, wɔnom a ɛwɔ manim asase pa so dɔm ahenkuro nyinaa ɛfa ɛwɔ Sompa 101.3. Wɔnom a ɛwɔ Takwa ne n'afa atɔeɛ mantam mu, na na ɔwɔ ahene Champɔn DJ King mo, wɔn abie ama amansan ɛfa Takwa ne nsuayem ne ne baabiara, ɛyɛ Sompa 101.1. Abusua, Takoradefoɔ ɛfa ɛyɛ Sompa 103.3. Ɛno nti yɛnhyia hɔ na wobɛtumi anya akwanya awura mu a, yɛahoma a wobɛbɔ awura mu no yɛ 0260 19 60 64, 0260 19 60 65. Anɔpa yi apam dada ni, me na metena pono no ti na nyɛ me nko na mekorɔ, me ne Adwoa Asare. Wonderful. Nti enya ba ne saa deɛ a, ɛnɛ na wo nso ka ho bi. Na mmom wobɔ awura mu abusua, yɛ a wotie yɛn seesei no deɛ, biem na amansan nte. Nti woduru wankyi sɛ Aponcho Traditional Council opposite hɔ a, wabiem ama Sompa akatua pa no adehyɛ ne fa. Wɔn a ɛwɔ Akontommra ne n'afa, ɛno yɛ atɔeɛ atifi ne afa hɔ abusua. Wɔbɔ Information Center, mekasa yi, Sompa no ɛredi ahim hɔ. Nti wo nso baabi a wotie yɛn firi, yɛ a na wama yɛate wo nka. Nti wobie mu saa na ɛduru sɛ wobɔ awura mu de w'adwenkyerɛ aba deɛ a, mesrɛ wo, yɛ a na woadwem radio no na afei woate yɛn nka wɔ phone no mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wo nkasa no nso wɔn mu a ɛwɔ akyirikyiri nyinaa ɛbɛte bie. 0260 19 60 65. Madwo ama menhyɛ aseɛ mfiri wo hɔ. Ɛnɛ nso ɛyɛ da foforɔ. But sɛ yɛ dɔm hyɛ da na esiesie yɛn. Ɔsɛ this is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Nti anɔpa yi no, Ɛdɛ yi ato wo nko ara deɛ waka a waka ateasefoɔ ho. Ma w'ani nnye. Biribi nni wo bɔtɔ mu koraa a, ɛwɔ abɔnten hɔ. Ma w'ani nnye. Na afei susu hyɛ dan mu. Pue kɔ kɔpɛ biribi fa ho yɔ na fifire ɛdɛ. Fifire ɛdɛ. Nti berɛ a wobɛhu sɛ fifire ɛdɛ no, na ɛyɛ berɛ a wo mfifire no so aba wodie na wobɛhu sɛ saa fifire ɛdɛ. Anɔpa yi yɛ mmoakye ma wakɔ aba. Madwoa eh, Meda ase na fa me mɛgye tu wo ɛ. so. Me nti yɛ yɛnkyea atiefoɔ Pia o. na yɛnna wɔn ase sɛ abere biara no wɔn ne Sompa yɛte. Eh, yɛbaa yei wɔn asɔ yɛn mu kama, wɔn nni hɔ a yɛn nso Yɛnni yɛnni hɔ. hɔ. Nokorɛ. Nti wɔn a wɔtie yɛn stations across eh, ɔman no mu nyinaa, yɛda mo ase da mo ase. Mo a monam Facebook ne YouTube Yeah. ɛrehwɛ nso, mo nso nkyea kɛseɛ nkɔ ma mo anɔpa yi. Apam, Maame. eh, yɛaba yi ne aba. Nɔkorɛ. Eh, da bi adwuma a yɛyɛ yi, obi bɛseɛ, no holiday. We dey speak to the microphone each and every day. Aha, na ɔde aso so. Yes. Enti yɛaba, Nɔkorɛ. yɛba bɛhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsɛm ahodoɔ a ɛkɔ so wɔ Ghana hanom sei no. Obi wɔ hɔnom a busy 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 busy. Nɔkorɛ. Enti wɔnhyɛ da koraa mfollow nneɛma saa. Nti agya wɔkyim to ha na wɔte baako mmienu bi a na watena ne kaa mu na wɔkɔ. It's good to Enti go. ɛno nti ne yɛaba. Oh. Enti ɛnɛ Thursday, Nyame yɛ adom a yɛwɔ just one day left for eh, the biggest program ever Yes. to hit Dome market. Sompa FM. Enti Ɛnɛ nko ara na ɛtwa ntam ah, o. ɛnɛ nko ara na ɛtwa ntam. Ɛnɛ nko ara na ɛtwa ntam. Ɛyɛ nokorɛ. Enti Nyame yɛ adom a wɔkyena Friday, eh, Sompa yɛba Obi bus no. gidigidigidigidi. Saa. Yɛba ne pub ne so Okay. ɛwɔ Dome market, God First Cold Store anim hɔ nom Ɛgu Cold Store a. anim hɔ. Anim hɔ nom a. Nti deɛ woyɛ ne ha yi no, ɛyɛ hɔ na ɛbɛkɔ so. Live Wonderful. ɛwɔ hɔ. Enti obi wɔ hɔnom a yɛ dwumadi a yɛredi yi, wɔnhyɛɛ da nnya experience no bi da. Yeah. Nea ɛhia ne sɛ sɛ abɔ, 12 abɔ anaasɛ wakyim n'afidie de ato so mpa na ɔretie deɛ ɛrekɔ so no wɔ mframa mu. Nokorɛ. Sɛ nea ɛreba a yɛyɛ wɔ dan mu ha ansa na wote deɛ wote no, ɔnnya experience no bi da. Nokorɛ. Ɛno nti na yɛde bus no ɛreba abɛsi hɔnom de ama mo. Nti yɛ programs no from anɔpa nnɔnnum, yɛatoa mu ara kɔsi anwummere nnɔnson. Yɛde ne nyinaa ɛrebrɛ wɔn wɔ hɔ. Ɛbɛyɛ very interactive. Nti sɛ wowɔ asɛmbisa bi a, eh, yɛne wo a Nokorɛ. ɛna ɛreba abɛhyɛ saa experience no. Yɛbɛkyɛ nneɛma so wɔ hɔ sane sɛ sponsors no dɔɔso. Nokorɛ. Na nneɛma ahodoɔ bebree no ara nso na wɔn de ba. Nti Sɛ yɛsɛ deɛ ɔforo dua pa ɛne yɛpia no. Yɛpia no. Aha. Ɛno nti Leicester Company Limited ɛho sɛ Saa. Sompa aforo dua pa. Nti wɔn de wɔn borosoɔ no ne wɔn apɔɔse no ɛrepia yɛn sɛ saa da no akyɛdeɛ no wobɛtumi adi bi. Yeah. Wɔn sɛ Sompa TV nnwom yi wo nti na ɛyɛ a yɛhyɛ da bɔ no o sɛdeɛ Yeah. ɛbɛyɛ a Wobɛsua ne wonya yie. nhunutoɔ a wobɛsua ne yie na woabɛfa so anya w'akyɛdeɛ adi. Yeah. Ha, ɛsɛ ɛno yɛ apɔw a ɛdi kan. Ɛno nti a na wahyɛ no nso. Na ɛnyɛ Leicester Company nko na akuta yɛn mu o. Bell Beverages sɛ saa da no, refreshing Ghanaians one sip at a time. Okay. Nti sɛ ɛyɛ Bell Cola anaa Bell Malt Sɛ ɛyɛ- anaa Seven Star anaa wo no wode Bell Aqua no na ɛbɛkɔ wo ho a, Saa. ɛneɛ saa da no hyia yɛn wɔ hɔ. Wɔn mu Ɛhɔ kuta no yi. woarae mi o. Nɔkorɛ o, wode Bell Aqua no Ɛbɛkɔ wo ho a. Aha. Na wɔn bɛma wabɛre w'ano saa da no, Bell Beverages foɔ no no. Na ɛnyɛ wɔn nko. Promasidorfoɔ se, ebia na Twisco Energy Food Drink no wonnom bi da. Ɛne sɛ yɛbɔ so sɛ sachet no yɛ 2 cedis pɛ, kɔpɛ bi no nom ne nyinaa no, ɛyɛ wo dɛ deɛ nanso wonhyɛɛ da nnya adagye nnom bi da. Wobɛtumi anya Sompa akyɛdeɛ bi adi a. FM. Abusua wɔn ka yɛn ho ne yɛreba wɔ Igokwe store animu hɔ ara. Na wɔn na ɛkaeɛ, Ilelei, wei deɛ ɔnga o, abusua, Mama's helping hand. Na yɛrekɔ dwam saa no, sɛ ɛteɛ biara, yɛne wɔn na ɛnam. Nsu papa no nso deɛ, abusua yɛ a na wɔnom a, na wɔahwɛ mu. Ɛsiane sɛ yɛka sɛ nsu a ɛbɛnom, yɛnhwɛ nkyɛnkyɛn. Saa berɛ na galamsey nya mmae. Na yɛn nsuwa nsuwa nyinaa na ani Ani te. te. Saa berɛ na na ɛwɔ akyenkwaa na na wɔnom berɛ mu no. Nanso ɛnnɛ no wodi agorɔ bɛnom aforɔ anaasɛ atɛkyɛ. Enti ɛba no saa a, yɛ a ma werɛ mfi sɛ Casanova Ventures wɔn nsuo kasa na kyerɛ mineral water no, ɛbaa wo ba. Yɛrekɔ yi, yɛne Dɔkta Tafirigya na ɛrekɔ. Ɛsiane sɛ 21st Clinic bɛyɛ. Screening wɔ hɔ, yɛbɛfa wo sample ahodoɔ, yɛbɛfiri wo mogya, yɛkɔ lab na yɛahu yadeɛ a ɛte wo mogya mu. Wɔn mu sɛ ɛyɛ malaria nko ara deɛ a, Thyme Herbal Mixture, yɛde ɛno bi rema wo. Ɔbaa pa Thyme no, wonom wie aseɛ tu pɛ na woabɔ wo ho ban. Ɛno na ɛyɛ Thyme HH Herbal Mixture, Immune Booster no. Ɛno deɛ nipadua biara hia bi. Na mmom anɔpa yi, yɛ apɔ wo se. Worepɔ wo se nso a, pɛ deɛ ɛbɛtumi ayɛ wo se yie, ɛbɛtu kaka, anumukankan, ne sɛporɔeɛ nyinaa ase. Ɛno deɛ, Pepsodent Cavity Fighter Toothpaste. M'adwoa fa me tu ɛ. Mede wo retu deɛ na kyerɛ sɛ dawubɔ nkrataa ahodoɔ anɔpa yi yɛn nsa asɔ soɔ ne yɛbɔ bɔ bi so na wo nso wahunu deɛ ɛkɔ so wɔ ɔman Ghana ɛmu. Daily Graphic kunini no ankasa na mede rehyɛ aseɛ na front page hanom sei big story ɔse Police smash armed robbery syndicate. Ɛnora Ghana Polisi adwumakuo no wɔfrɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu a IGP no ankasa mu ɛna afei Director General ɛma CID wɔn mmienu ɛna afuru simpi a wɔde wɔn nsɛm to dwa. Na COP Christian Totoyohonu wɔde ne nsɛm to dwa no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ apolisifoɔ atumi abɔ mmɔdene abɔ adwumasoɔ yɛ a nnipa dodoɔ no a wɔn adane wɔn ho akorɔmfoɔ a wɔn deɛ yɛ sika korabea ahodoɔ no ɛna wɔn tu wɔn ani si so ɛtete wɔn wɔ hɔnom a yɛse akorɔmfoɔ bi akɔbɔ de awura bank bi mu akɔbɔ bank ne korɔ no na wɔn ku nnipa no wɔn retwe sika de pie. Nyame adom wɔn nsa atumi aso nnipa 10 mu 10 ɛna yɛakyere wɔn mmiɛnsa etuo ɛka wɔn. Wɔn deɛ wɔn yɛ sɛ no wɔn pɛ baabi de wɔn ti afa sɛ apolisifoɔ no ba kyerɛ sɛ wɔn kita akodeɛ nti wɔn ne wɔn ɛde kɔsi ani ɛne sɛ etuo kasaeɛ a emu mmiɛnsa deɛ wɔn to ananom ɛwɔ nseɛ do. Na IGP nsɛm kaeɛ mu no ɛna wɔde kɔkɔbɔ ɛkɔ ɛde ama wɔn sɛ yɛ ana wɔn kyerɛ ɛna kurom ha o sɛ aha deɛ obiara yɛ deɛ wɔpɛ na mmara no nya nso wɔ mu ɛnu nti na wɔyɛ deɛ wɔpɛ no nti wɔn sɛ akorɔmfoɔ no, we are coming for you. Ah, apolisifoɔ na ɛka wɔn sɛ we are coming for you, nti mo nyina yie. Ɛho ama ne bɔ anɔpa yi Daily Graphic de ɔbɔ krataa no ɛde aba ɛwɔ front page ɛna afei kratafa a ɛtɔ so mmiɛnsa. Na wokɔ kratafa a ɛtɔ so enum no a, Malawi man no apam wɔn kɔ abatoɔ so na President Lazarus Chakwera wɔn na na ɛyɛ president a wɔda Malawi man no ano. Na wɔn kɔ abatoɔ no so no wɔdi ntwo nti wɔn ankasa ɛfrɛ ne opponent no ɛna wɔ congratulate no kama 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 ɛwɔ hɔnom sɛ wei deɛ sɛdeɛ nneɛma si fa akɔyɛ no deɛ, Owura Peter Mutharika wɔno ɛna seesei no mpanimfoɔ ato aba ɛde ama no a ɛho ama ne bɔ hɔ a ne yɛsɛ na nka ɛsɛ sɛ nansa ne nɛ kora no wɔn mu declare results no, but na nneɛma ahodoɔ binom sɛ wonim sɛ the Electoral Commission wɔn yɛ wɔn adwuma de fa na wɔn ncollate nwie yɛ nti ɛnra ɛna results no ɛbaayɛ a Electoral Commission ebe gyina simpie so ɛde wɔn nsɛm bɛto dwa nti na sɛdeɛ nneɛma si fɛ kɔ no deɛ. 85 years ne na wene. Watu 70. 70 years. Okay. Deɛ wene yɛ no wɔ 70 no. Yes. Oh, okay. Eti no eyi adan na yɛ amama adan na yɛ mpanimfoɔ yi wɔn ɛpɛ nkokora saa. Abibifoɔ anaasɛ baabiara sɛ panin na ne pɛn nyini. Saa o. Saa na yɛ a ɛnu ɛna ɛtɔ da nso ɛyɛ ananka agya panin deɛ ɔno no wɔmpɛ biribiara wɔbɛpere agya hɔ ama nanso ɛna edu baabi a kwan a wɔn fa so ba no wɔn mfa so nkɔ ɛna ɛha adwene no. Nti ɛho amanneɛ ɛwɔ kratafa a ɛtɔ so enum ɛwɔ Daily Graphic de ɔbɔ krataa no emu anɔpa yi. Na wokɔ kratafa a ɛtɔ so 11 no a, sɛ Attorney General, ɛyɛ aban lɔya panyini, Dr Dominic Ayine, wɔno na ne mfonyini ɛda yi sɛsi a Chief Justice asɛm no yɛsi yɛhia clarity, yɛhia interpretation, yɛhia sɛ mmara no ɛbɛkyerɛkyerɛ mu ɛde ama yɛ. Nti Attorney General afile nkrataa bi sɛ ɔmampanin John Dramani Mahama wɔyii Chief Justice ɛde firi hɔ no sɛ sɛsi a wɔn anya yi no nti wɔn anyɛ Chief Justice ebiom. Na sɛsi a na wɔnyɛ Chief Justice no. Sɛ woyi ɛno firi hɔ a, wɔsan yɛ Supreme Court judge. Wɔyɛ temuafoɔ. Yɛ ɛno ɛno yɛ n'adwuma officially. Wakɔ school agye ho abɔdin krataa, certificate, yɛ a wɔde yɛ adwuma sɛ court baatan no Ansa na temuafoɔ abandadaa no bɛfrɛ no ama no abɛyɛ ɛbɛfrɛ no ama no aba aba bɛyɛ lawyer panin. Ha enti seesei no a wɔnyɛ Chief Justice Atemmuafoɔ no nyinaa panin. Anyɛ biara wɔbɛkɔ so aserve ɛwɔ Supreme ɛwɔ Supreme Court. Court hɔ sɛ ɔtemuafoɔ anaa? Nti seesei no, ɛno ne asɛm kɛse a ɛda pono so no. Ɛda pono so. Nti no yɛ court no nkoa so ɛna ebetumi ama yɛ saa sɛ Chief interpretation. Justice fa hɔ na yɛyi n'adi a, judge deɛ N'adwuma yɛnyi ne. Ne judge deɛ yɛnyi mfiri ne nsam. Saa na ebi mu ɛɛka. Ba ebi mu nso adwene mu kɛse sɛ woyɛ Chief Justice a, sɛ woayɛ adwuma na sɛ judge no yɛde dibrɛ ne maa wo aha, nti sɛ wonya nyɛ Chief Justice na kyerɛ sɛ wokɔ akɔpɛ baabi atena. Aha, na wo no woba abɛda ne futufoɔ. Ah, yes. Yɛhia council a Ah, ne yɛafrɛ na wo. Yɛafrɛ wo anaa ne aba wɔ hɔ. Eti esi a na ɛhɔ no akɔ akɔyɛ nsɛm ahodoɔ pii a yɛkyerɛ mu sɛ High Court, Nyame yɛ adom a, wɔn bɛhwɛ na wɔn de interpretation no aba ama ɔmanfoɔ nyinaa enya wɔn ho nteaseɛ. Ɛho asɛm ɛwɔ Daily Graphic mu anɔpɛ yi. Na aseɛ ha yi a ɛna wɔde aba sɛ wokɔpie mu ɛwɔ Framantam mu, beaeɛ a yɛfrɛ hɔ Anlɔga. Anlɔga. Amanfoɔ ɛwura aho wɔn ho ɛte mpente no dodoɔ no ara na ɛyɛ akuafoɔ, san sɛ yɛkyerɛ mu a, nsuo bi atɔ wɔ hɔnom paa, ɛnya asɛm ketewa ma nsuyiri atwa fa akuafoɔ wɔn enubayɛ ɛsoɔ. Bɛyɛ 1,200 acres deɛ yɛ ne nyinaa yɛ atosodeɛ mfudeɛ. Yɛ frawusuo no na ayiri akɔfa hɔ ana? Vegetable farm saa. Nsuo atɔ ama ɛhɔnom nyinaa yiri. Wohwɛ mfonyin no a Graphic atwa ɛde baeɛ no a, awoo. Ɛtɛ nsuo ani. Ɛkyɛ sɛ nnɔbaeɛ no na ɛtetɛtetɛ nsuo ani. Nti ama akuafoɔ no wɔn te mpenten kwa paa. Obi wɔ hɔnom a ne deɛ wɔ mu acres bɛyɛ 3, acres bɛyɛ 2, ɛne deɛ kekeka ho no nyinaa nsuo atwi de afa so. Nti mansini director anaa akwankyerɛfoɔ a wɔda kuayɔ nsɛm so, Owura Franklin Agbove, wɔno ɛna kyerɛkyerɛ mu koraa ɛde kyerɛ Daily Graphic foɔ sɛ downpour no deɛ, the whole day o, the whole day nsuo no tɔɔyɛ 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 ma wɔn a wɔn adua tomatoes, wɔn a wɔn adua gyeene, afei nkuruma, cucumber. Ooo, ne nyinaa condemn to gerebu. Ɛho amanneɛ ɛwɔ ha nom sɛ asisi a ɛsi akuafoɔ no, wɔn count wɔn losses, nti wɔn bɛhia mmoa. Wɔn bɛhia mmoa. Eduru saa bere yi a, na asetena no mu akɔ akɔyɛ den ɛde ama wɔn, nti sɛ anidasoɔ nkwan na ahwie agu no. Saa pɛpɛɛpɛ. Nti mpanimfoɔ ɛhyɛ sɛ saa bere no aban nti wɔn esu no ɛ na mmoa bi wɔ hɔnom a yɛbɛyɛ ɛde ama akuafoɔ no a enum yɛ a wɔn atumi ɛde aboa wɔn. Kratafa a ɛtɔ so 13 ɛwɔ Daily Graphic emu, GTEC ne UCC foɔ asɛm yi akɔ akɔyɛ boakye bi din na GTEC foɔ di kan bɛka sɛ Vice Chancellor a wɔda suapɔn no ano ne retirement no aso no, wɔn nkɔ nkɔpɛ baabi ɛntena, Professor Aboampɔn, wɔn nkɔpɛ baabi ɛntena deɛ a, ɛneɛ na GTEC foɔ so wɔn withdraw UCC foɔ wɔn request ahodoɔ sɛ fa post retirement contract ho, sɛ fa appointment ahodoɔ, sɛ ɛfa salaries ne nneɛma bi a ɛtete saa nyinaa no. GTEC foɔ sɛ wɔn withdraw saa service. Ɛnyɛ adeɛ a wɔn bɛtie request no koraa na wɔn akɔyɛ ho adwuma, nanso wɔn sɛ wɔn aka wɔn anya anwe, nti wɔn akɔda adwene ho a wɔn se sisi a wɔn asuspend saa gyinaeɛ no a wɔn di kan esi yɛ no. Eti sisi ano services ne nyinaa wɔn bɛtumi arender de ama wɔn. Na nkrataa a GTEC foɔ de baeɛ no, corporate affairs kwankyerɛfoɔ panyin a wɔda no, Owura Jerry Safo, wɔno ɛna ne nsa hyɛ saa nkrataa no ase. Yɛ a ɛho amanneɛ nso wɔ hanom sei. Ɛnura mampanin abɛdi akyire, Professor Jane Naana Opoku Agyeman, wɔkɔ asɔeɛ ɛhyɛ ɛhomasua nsɛm so, ɛkɔsra a wɔn ɛhwɛ sɛdeɛ nneɛma esi fa ɛrekɔ, sɛdeɛ wɔn de wɔn dwuma ɛde ɛrefa. Na wɔkɔɔyɛ no, ɛna wɔkyerɛ mu ɛsɛ ministry no ɛde nhyehyɛ ahodoɔ egu akwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a science, technology ɛna afei mathematics. ne ɛho nkoroneba no, wɔn bɛtumi ahyɛ mu kina ahaa, wɔn bɛtumi ahyɛ mu kina. Sisi adeɛ STEM no, ɛnoa mu ɛna wɔn ɛwɔ. Ɛna afei higher education nso, wɔn pɛ sɛ wɔn boost, wɔn hyɛ mu kina na nhomasua deɛ sɛ wɔn ahu sɛ no na ɛyɛ fapem prɛko pa a ebetumi aboa ɔman no nkankɔ. Nti wohwɛ mfonyin no a ɛda ahanom no sei na Education Minister, Owura Haruna Idrisu, ɛna kyerɛ sɛ wɔbam Maame Jane Nana Opoku Agyema ɛyɛ no atuu. Mfonyin no deɛ, ɛfɛ yie paa. Ɛho nsɛm so anɔpa yi Daily Graphic ɛde bi aba wɔn nsa so a wobɛtumi akenkan bi ɛwɔ hɔnom. Mampanin John Dramani Mahama sɛ wakɔpie mu ɛwɔ New York na ne nkasayɛ mu no, ɛna wɔde ato dwa sɛ ne titiriw ne Abibirem atɔyɛ amaman ahodoɔ no, ɛberɛ awie duru sɛ wɔn ɛbɛma wɔn focus no akɔ mpuntuo ɛna ne kɛseɛ paa apɔmuden nsɛm ho. San sɛ COVID-19 yadeɛ no ɛbaeɛ no, ɛma Abibirem hanom amama ahodoɔ no nyinaa no, ɛda nneɛma bi adi, expose aman no sɛ ɛho apɔmuden ho nsɛm no ɛnkɔ nkan. Wohwɛ sɛ deɛ na COVID-19 yadeɛ yi ama yɛaman yi ahodoɔ ayɛ mmɔbɔ na agye sɛ yɛkɔ ɛkɔpɛ mmoa ɛde firi baabi ba no a, ɛho bɛhia sɛ seesia no ntotoeɛ ne nhyehyɛ ketene bi a mpanimfoɔ ahodoɔ adididi anim no wɔn de bɛgu akwan mu ama apɔmuden ho nsɛm no atumi akɔ nkan no, wɔn nhwɛ no, wɔn nyɛ ne saa pɛpɛ. Yɛntena hɔ ɛmma pandemic foforɔ ɛmma biem ansa na yɛapɛ baabi ɛde yɛ ti awura. Enti Daily Graphic anɔpɛ, nsɛm ahodoɔ bi a wɔboro so ɛna mabobɔ so yi. Wafa Daily deɛ, ma me nso memfa Daily no bi ntoa so. Na Daily Guide anɔpɛ yi, nsɛm no a baadwo abobɔ so yi no, ɛno ara na wɔno nso ɛde nam dɔnkuma no na wɔn kasa tia sɛ yɛwura Okudzeto Ablakwa kwan a ɔfa so kasa ɛfa Israel ne Gaza ntɔkwa no ho sɛ ɛbɛwie koraa ma asɛ ho nsunsuansoɔ bɛtia Ghana no ne ɛho ade no, wɔntwe nsa na wɔanka ne yie koraa. Anɔpɛ yi ɛda ha saa. Na deportation deal no nso a ɛbobɔ baeɛ adonkoma no ɛfrɛ ho nsɛnkyerɛfoɔ nhyiamu no, Daily Guide mfa nsie kratafa ɛtɔ so 6, wɔde ho nsɛm aba abɛtoɔ. Apolisifoɔ kye a wɔn akye akwamukafoɔ bi a nnipa 3 afa ho ati nananom wɔn nseɛ do nso no, wɔde wɔn mfoni aba abɛtɔ krataa n'akyi ne akodeɛ a ne ekura wɔn mo ne nyinaa wɔ ha. Maame Gertrude Araba Esaaba Torkornoo, wɔno ne nsɛm yi nso ɛda kratafa a ɛtɔ so 6, na wɔsɛ aban lɔya panin de ɛho krataa motion ɛkɔ akɔma Supreme Court sɛ wɔbɛkɔ aso ayɛ n'adwuma wɔ court hɔ anaa ɛhɔ nso abɔ noɔ no, ɛyɛ daakye ne mu nsɛm ɛbɛpie. Anɔpa yi Daily Guide dɛ ɔbɔ krataa deɛ ɛso no na adwama memfa Ghanaian Times ntoa so na afei memmra wo nkyɛn. Wɔde mampani His Excellency John Dramani Mahama mfoni aba abɛto akyire no, wɔrekyɛ sɛ wei deɛ wiase aman nyinaa wɔn nsa nwene ho mmienu mmienu, nwene ho bio sɛ wɔn mu tu wɔn ho mpɔn a wɔn nka ho sɛ kɔba sɛ nsutafoɔ didi meepɛ ma mpɔnfoɔ ho adwo wɔn. Ɛne nti wɔn hunu na wɔn ho sɛ baabiara yɛ yie a ɛna wɔn ayɛ yie, nti ma wɔn nwene wɔn nko ho, wɔn nwene afoforɔ ho nka ho. Ghana ne Saudi Arabia, yɛn nkɔmɔ a yɛakɔ akɔdie ne yɛn nkutahodie a ɛbɛboa ma mpuntuo ne dwadie atumi agyina ne nan soɔ, ɛno ɛna ambassador wɔne mpanimfoɔ mfoni wɔ akyire a anɔpa yi wɔatwa de aba. Maame Jane Nana Opoku Agyeman, wɔwo ahene ahempɔn Kurukwaw, ne mfoni na ɛda aseɛ yi, wɔne soafoɔ ɔhwɛ nwomasua soɔ. Ɛno ɛyɛ Ghanaian Times de ɔde aba. Na Ghana Immigration Service foɔ sɛ wɔn mo yɛ nhyiamudie bi de ama wɔn mo a aban nnwuma ɛkɔkɔdi wɔn hɔ, titiri aban contract ahodoɔ, kwan a wɔsɛ wɔn fa so kutakuta mu na nneɛma nkɔ ankɔgye wɔn mo nsam, nimdeɛ ahodoɔ ɛsɛ wɔn mo nya ne emu so ehunu sɔhwɛ ewom ne nyina da. Ɛna yɛwura Samuel Basintale Amadu, Comptroller General, ne mfoni na ɛda ha yi anɔpa yi. Krataa Ghanaian Times deɛ ɔde aba bi ɛne no. Yɛmfa Daily Democrat no ntoa so na wokɔ kratafa a ɛtɔ so 2 no a, Narcotics Control Commission, ɛyɛ n'akɔkɔfoɔ, wɔmatumi abɔ adwumasono paa ɛwɔ Otini bi, ɛno ɛyɛ mpɔtamu bi a ɛwɔ Nkramantam ha, ɛwɔ ɔya Madina Stretch ne so hɔnom a ahan ɛhɔ ɛna ɛwɔ. Na yɛkyerɛ mu sɛ wokɔ saa mpɔtam hɔnom a, adeɛ baako a ɛdi akotene wɔ hɔ ɛyɛ nnurobɔne gang gang ahodoɔ no. Ɛneɛ wɔn wɔ beaeɛ a base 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 ahodoɔ a wɔn yɛ nnurobɔne no ɛwɔ hɔ. Ɛna afei nso beaeɛ a sɛbe tuutuu bra. ɛna wɔn yɛ wɔ hɔ nom. Wobɛkɔ na kyɛ sɛ base na mmaayewa yi ne mmarima yi wɔn gu hɔ na kyɛ sɛ wɔn yɛ deɛ wɔn pɛ. Na na kɔkɔfoɔ ɛbɔ wura hɔ no, wɔn tumi kɔ sɛe nnurobɔne, gyegye nneɛma ahodoɔ dodoɔ no ade firi wɔn a wɔde wɔn ho hyehyɛ saa nneɛma bɔne no mu. Akyire wɔn kyerɛ nnipa nnan yɛ a esu sɛ wɔn nso drug trafficking yi bi ne ɛho dwumadie ɛna wɔn yɛ ɛwɔ hɔnom. Na na kɔkɔfoɔ ɛrekyerɛ mu sɛ wei no ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛso hɔnom a ɛnɛ ɛyɛ otini bi, wɔkyena ɛbɛyɛ mpɔtɛmu foforɔ, nti wɔn bɛyɛ akɔpem sɛ saa adeɛ wei no wɔn bɛma no abraseɛ ho nsɛm ɛwɔ Daily Democrat emu. Na wɔhyɛ nkyɛn ha yi a wɔde aba, wɔse Sɛkyiabea Royal Family ɛyɛ abusua kronkron bi a ɛwɔ Ekuropɔn Ekuapem. Wɔn ɛna ɛyɛ custodians ɛma sɛ wɔn na ɛkyerɛ nipa a wɔsɛ fata sɛ Okuapem hene stool, akonnwa kɛseɛ no, wɔbɛtena so. Na saa royal family no, wɔn de aba abɛkyerɛ mu sɛ yɛfrɛ owura bi ɔde hyɛ Kwadwo Kɛse Antwi, wɔn apo no, wɔn adisoni no sɛ ɛnyɛ wɔn na legitimate contender sɛ wɔbɛtumi aforo Akuapem hene akonnwa no. Nti wɔn yɛ nhyiamudie bi ɛnaano, ɛna Abewetia Georgina Obuo Yɛboa yɛ a ɔno na ɛyɛ panyin a wɔda saa royal family no ano no, wɔn gu nsa yɛ amammerɛ ne amanneɛ twa adwan akyerɛ mu sɛ ɔde hyeɛ no deɛ, ɛyɛ adeɛ a wɔn ayi no asi nkyɛn koraa, wɔn pɛ baabi ɛnkɔtena na ɛnyɛ wɔn ɛna ɛsɛ sɛ wɔforo saa akonnwa no. Ɛho amanneɛ nso Daily Democrat ɛde bi aba anɔpa yi. Gold Board foɔ wɔn akɔyɛ donation kɛseɛ paa, 2 million Ghana cedis, ɛde ama Ghana Medical Trust Fund foɔ, ɛyɛ Mahama Cares no, sɛ ɛno ɛna ɛyɛ foto a wɔn abɔ a wɔn ɛde bu apɔmuden ne tutu ɛne non-communicable diseases ahodoɔ. Wɔn a wɔyɛ adwuma na obi bɛyɛ adwuma, cancer ne nneɛma bi ɛtete saa, wɔn ntumi ntua ka no, saa fotoɔ no na yɛde ɛsɔ saa nkurɔfoɔ no asene. Na Gold Board foɔ akɔma wɔn 2 million Ghana cedis sɛ wɔn mfa ɛni wɔn adwuma. Na Deputy Chief Executive Officer ɛma Gold Board, Owura Richard Nunekpeku, wɔno ɛna ne mfonyini ɛda ha. Yɛ maame Obu Obi Adaako Opoku nso a wɔda adwumakuo no ano no, wɔn nso deɛ ɛda ha no mu a wɔde cash no anaasɛ check no ɛdane ɛde ama no. Ehu asɛm so ɛwɔ ahanom sei anɔpɛ yi ɛwɔ Daily Democrat emu. Na Education Ministry no, wɔn aba abɛ kyerɛkyerɛ nneɛma mu kakra ɛfa school placement no ho. Sisi ɛno na akɔ akɔyɛ ɔhaw kɛseɛ paa yɛ a adesuafoɔ ne awofoɔ no wɔn retwa ho kwan. Wokɔ n'ato a wɔ Nkran hanom afiri ɛnɛ ne nansa ɛreba deɛ, ɛnyɛ asɛm kuma koraa. Wɔn a wɔn apick schools a wɔn anya afei, obi wɔ hɔnom a wɔsɛ wɔpɛ boarding ne yɛama ne day, obi wɔ hɔnom a wɔsi school wei ma nfa nso ɛno ne yɛde ama me. Saa challenges ne nyinaa no aso yɛ ɛhwɛ nhomasua nsɛm so sɛ wɔn de nhyehyɛ ahodoɔ egu akwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛ address saa challenges ne nyinaa. Eti anɔpa yi, nsɛm a Daily Democrat ɛfɛ bi ɛbaayɛ ɛno no. Ɛneɛ ma memfa The Chronicle dɛ ɔbɔ krataa anɔpa yi bie. Ɛnwom nwoma no 69 ne nyimu 27: "Add to them punishment upon punishment, may they have no acquittal from you." Ɛno ɛyɛ The Chronicle deɛ wɔde baeɛ ne quotation. Na syndicated cocoa anaa cocoa syndication ho nsɛm no ɛne ne reform nkɔmmɔ a ɛwɔ ho a yɛwura Joseph Boahen Aidoo wɔtete bi ma yɛwura Bryan Acheampong no, ɛno ɛna krataa yɛ atwa de aba. Na wɔsɛ deɛ yɛwura Bryan wɔka yɛn nyinaa no, owura Joseph Boahen Aidoo wɔno nso watete bi paa ɛde aba, na yɛwura Bryan nso ayi ano anɔpa yi. Chronicle saa na wɔatwa ɛde aba. Na Chronicle korɔ naa de aba abɛto ha wei, panin a wɔ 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 CDM na ɛkasa yi, wɔsɛ kama yɛ sɛ galamsey ne koɔ no mampanin wayi n'ani ɛde ama wɔman no. Wei yɛ Center for Democratic Movement panin a wɔda wɔn ma no ɛna wɔreka saa asɛm yi anɔpa yi. Ɛno nso ɛna ɛda ha yi. Na wɔde yɛwura Tetteh Yohuno, polisi wɛmpem asi edu ne mfoni ɛda akyire ha. Na anɔpa yi mehwɛ n'anim a wɔde da ha no a, ɛnyɛ makɔnɔ, ɛsiane sɛ n'ani abere, ne bo afu. Ne bo fo afu nyinaa ne sɛ wɔsi police warn there will be no safe haven for criminals. Wɔde nteamu asi akyire kyerɛ sɛ wɔn ani abere papaapa. Ne nyinaa yɛ sɛ wɔanya akwamukafo a wɔtumi kɔto so yɛ sikakorabea ahodoɔ yɛ wɔ yɛn nkuro nkumaa nkumaa ne emu akɛseɛ mu tumi wia wɔn no. Wɔanya emu du asɔ wɔn pɛn akyi, wɔn a ɛsusu sɛ wɔka ho yɛ a emu mmiɛnsa deɛ koraa no, tututuo nti wɔati nananom wɔ nseɛ do. Anɔpa yi, ɛno nso da The Chronicle dawubɔ krataa no akyi yɛ a yɛrebɔ so de ama yɛatiefoɔ. Anatafoɔ mmienu bi a yɛsɔɔ wɔn pɛn akyi sɛ wɔn kidnapo nnipa na wɔn awie de wɔn akɔ akɔbɔ bra a ɛnni kwan sɛ wɔde wɔn bɔ no, kɔɔto ama wɔn bail, na ɛno nso ho nsɛm da ha yɛ a anɔpa yi yɛrebɔ so de ama yɛatiefoɔ a wɔn mu tie Sompa 106.5 FM Accra 0260 19 60 64 ahoma a yɛbɛbie atom ama wabam no no. Madwo afa me dwo. Na yɛmfa Daily Post ntoa so. Emi sɛ issues no a yɛadi kan bobɔ so no, nsɛm no ara na wɔn nso de aba. Malawi ex-president ɛna kyerɛ sɛ wasan awini biem at age 85 yɛ a ɔno na ɛba bɛdi ɔman no so. Ɛho amaneɛ wɔ Daily Post mu. Ɔmanpanin ne nsɛm a ɔde too dwa de faa Accra Reset ɛna afei apɔmuden ho nsɛm dwumadie no mu no nso, ɛno nso Daily Post afa bi de aba. Na asoafoɔ a wɔhwɛ nsase ne wɔbɔ adeɛ mu nnepa a wɔde adom ɔman yi, Emmanuel Ama Kofi Buah, na wɔde nsɛm ahodoɔ akɔto dwa sɛ seesei a Ghana yɛn nsuwansuwa, yɛn rivers no, yɛakwaeɛ ahodoɔ no nso, wɔn reba abɛdeclare hɔ nyinaa security zones. Ne nyinaa no ka nhyehyɛ ahodoɔ a wɔde gu akwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a galamsey wɔn bɛtumi atu aseɛ wɔ ɔman yi mu. Enti sɛ wɔmampanin kaeɛ sɛ wɔn bɛyɛ action no, ebi nie. Enti yɛ declare hɔnom no security areas a, mepakyɛw, obiara nni ho kwan sɛ wɔbɛbɔ awura yɛ kwaeɛ mu anaasɛ yɛn nsuwansuwa no so sɛ wɔn rekɔ akɔyɛ any form of mining biara ɛwɔ ɛhɔnom. Governance Accountability Series ase ɛna wɔde saa nsɛm no ɛkɔ kɔto dwa. Ɛho amaneɛ Daily Post ɛde bi aba anɔpa yi. Na ansa na yɛbɛpick calls no, ebi sɛ messages baako mmienu bi aba, nti ma memfa ɛno mfa mu na afei no yɛn pick calls no. Masa Wood ɛdi firi Kumase Bantama, ɔsɛ President Mahama should be focused on solving issues of national interest. Nti wɔkyerɛ a nneɛma bi te sɛ galamsey, unemployment, mmabunu a wɔn nyɛ adwuma nyɛ, ɛne ahokyerɛ a abu so wɔ Ghana ha no, ɔmampanin fa ne focus no nkɔ hɔnom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma ɛbɛtumi aboa. Wɔse hashtag no ɛyɛ Bawumia bɛba 2028. Nkyea nkɔma Honourable Sampine, National First Vice Chairman hopeful. Ɛno nso ɛno no Masa Wood deɛ no KK ɛde firi Kasoa American Town Kinky House ɛna wɔde aba. Wɔsɛ President Mahama wascam Ghanafoɔ nyinaa. Wabrɛ ɔwɔ opposition no no wɔyɛ dede an ɛne ɔmampanin Akufo Addo ɛne wɔn declare state of emergency. Seesi a waba ne yɛsi yɛ bi a wɔn no wɔmpɛ sɛ wɔbɛyɛ. Wɔsi kudos nkɔ mfa ma Honourable Moses Abɔ. Ɛno ɛyɛ KK deɛ a wɔde efiri Kasoa. Arthur Deka ɛde ne deɛ aba, wɔsi great delivery, yɛda ase. Ɛna afei nso Nana Mensa K Wilberforce wɔsi mekyia mu sompafoɔ anɔpɛ yi, it's a new day. Yɛn nso yɛagye wo so kama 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 ɛwɔ ɛhɔnom. Mo adwenkyerɛ kakra a mode afa Facebook ɛna anɔpɛ yi makenkan bi ɛde ama mo yi. Ɛberɛ no awie du adu sɛ wo nso wobɛba mu madwoa mo na pɛ kasa bi nom sɛ Twisco no nso na abɛnom a, na afei wɔde atwɛn hɔ 0260 19 60 64, 0260 19 60 65. Wodin ne bea a wofrɛ fi? Megye wo so amu. Ah, magye wo so wɔ me wura. Nyame ahu yɛ mmɔbɔ. Niase. Wei yɛ wo a wo nua Mister Nokorɛ Asan mekasa firi Kasoa. Mo Nokorɛ Asan yɛ nti o. Man bi ne tuutuu no container no bɛyɛ na megyina. Ma me fo akwanya yi so na menkyia Ɔnabo Akoga, Kojo Adepo ɛna yɛn ba bi na Joe Ashraman. Nyankopɔn nka ne ho na ma ade gyimi baabi a obi Nyame nhyira no. Ɔpanin, yɛbɛkɔ so ara abɔ Excellency John Dramani Mahama n'aba so. wɔ n'adwuma pa a wɔreyɛ retoto ɔman Ghana. Ɔsɛeɛ a aban a ɛtwaa mu asɛe wɔ ɔman Ghana atete no apansam no, na wɔkeka si anim sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnhu ɛyi biara, nkekaawa biara wɔ ɔman Ghana, na yɛbɛhyehyɛ yɛn sikasɛm, na yɛn biribiara bɛtumi akɔ yie, yɛn asomdwoeɛ nsɛm bɛtumi akɔ yie no, yɛbɛda no ase abɔ n'aba so sɛ ɔmmɔ mmɔden sɛ ɔbɛtumi ayere mu na nneɛma atumi agyina ne nan so because ɔman Ghana deɛ sɛdeɛ ɔba faa no no na ɛnyɛ sei na ɛteɛ. Seesei yɛhu sɛ nneɛma ɛrekɔ n'anim, ɔnkɔ so ano ɔnyɛ na galamsey no wɔn nhyɛ mu kena sɛ yɛbɛtumi atu aseɛ ama ɔman Ghana yɛnyɛ nsu pa anom because aban yi atwa mu no wɔantumi antu aseɛ deɛ a yɛnim sɛ abosome nwɔtwe wɔntumi na mmom mmere pa mu no wɔbɛtumi atu aseɛ ɔnkɔ so ano ntu aseɛ na mmom yɛsrɛ gender minister sɛ yɛbɛsrɛ no person with disability fund yɛsrɛ no ɔmmoa MC, MP, MC ne DCs no na Person with Disability Fund yɛ kyɛfa a ɛwɔ mu no yɛn nsa ntumi nka yɛmfa nyɛ adwuma. Obi ntoa so. Medase ɛne wo deɛ. Wo din ne bea a wofrɛ firi? Sompa na waduru yi o. Yɛntie o. Yo, anɔpa yi metie w'atiefoɔ nyinaa ɛɛ mobɔ adwuma kakraka. Nyame nhyira mo. Ɛɛ mepɛ bɛtumi aka ne sɛ ɔn sɛ Eh, meka baabi apolisifoɔ no a wɔne arɔbɛt no. This time deɛ me mahu ne sɛ sɛ amma ne saa a eh, wɔn nso wɔn ani nso mmere sɛ yɛde yɛn ani abere sɛ yɛpɛ sɛ yɛbɔ ɔman ho ban. Ɔde aseɛ because polisi ni na rɔba polisi ni to a na wato wetu a na wato. Nti mekae mmerɛ bi ɛne sɛ ase akra Rollins pɛ nso yɛ papa a ɔnya gyaa bi kɔ ɔka bi saa sɛ this time no Anka polisfoɔ no arɔbefoɔ no tia polisfoɔ no a, wɔn nso de biribi wɔn nku wɔn but dodoɔ no ara binom ante aseɛ because mede wɔn ma no ho ban na sɛ aboa nipa no nyame a ɔnyɛ ade a ebi ne polisfoɔ ɛne kwan sɛ mefon mo nti da no sɛ mpanimfoɔ wɔn man wɔ mu sɛ sɛ wɔn kyɛ wɔn ɛnim sɛ wɔn di a ɛne sɛ wɔn ntu wotu no owu a fine wɔn wu a na wɔn ho baabi a wɔn yɛ dɛ wɔn bɛfa ha nti ɛne deɛ wɔn ayɛ adeɛ nti sɛ agye wɔn nyere ho na wɔn ano kankyerɛ no na ɔmo nyɛ adwumaden ma Ghana because wotu kwan koraa wosuro wobɛduru hɔ a na rɔbɛs na ɔmo taase wo sɛ ne ama no kɔdu kwan sɛ kuro ɔbaa na sɛ ɔma nyɛ bia nsuo mu a adeɛ a ɔmo bɛyɛ ɔno ɛtan nti ɛyɛ paa meda ase mo nyɛ Meda ase ɛne wo deɛ mene Nyame retoa so. Wo din ne bea a wo frɛ firi, Sompa na waduru yi o. Good morning, me din de Yeboah, me kasa firi Kwahyeman, where Sompa Kwahyeman. Sompa Kwahyeman, Yeboah yɛntie wo anɔpa yi. Okay, mɛda wo ase. Eh, kakra a mepɛ sɛ meka ne sɛ, ɛyi ɛfa eh, covid nsɛnsɛm yi a nɛ last year yɛto aba a eh, ɔmanpanyin ɔmanpanyin Mahama ɛreka sɛ covid no nyɛ mmɛha Ghana but otu kwan na ɔkɔ aborɔfo no hɔ deɛ a na ogyina ɔmo summit ase na ɔmo kasa a ɔmo ka nokorɛ sɛ covid no ɛbɛha Africa but yɛba Ghana deɛ a mo san ha yɛn. Ɛhɔ de yɛn twa ntorɔ no mu kɔ deɛ a na wɔakeka sɛ covid no ɛno deɛ ɛbɛhaa Ghana economy na economy no ɛrenyini ɛna ɛbɛsɛe no but wowɔ yɛyɛ campaign wogyina simpie so yɛ lectures bebree sɛ NPP foɔ yɛ campaign na wɔka sɛ covid no Ukraine ɛhɔ bɛ ɛbɛ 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 ha ɔman a mo sɛ mo ntee bi da but wokɔ aborɔfo no hɔ baabi a ɛkɔ gye sika no deɛ ano a yɛka nokorɛ sɛ ɛɛ covid na ɛba a ɛbɛha ayi Africa ɛne Ghana nyinaa. Nti na ɔmo mboa yɛn. Sɛ adeɛ na mo wɔ ɔman no mu a mo nsa na yɛn temanfuo nso yɛn nte aseɛ sɛ nokorɛ covid no a ɛbaeɛ no ɛbɛhaa yɛn na ɛnyɛ saa deɛ anka ɔman yɛkɔ yɛn anim but wo bɛpɛ aba no wobɛpɛ ɔmanpanyin bi no deɛ wote covid no ɔman ɔmanpanyin dadaa ne Akufo Addo ɔmo ngyae saa asɛm no ka ma ɔmo nka sɛ covid no Ukraine hɔ abɛha ɔman but wokɔ kɔ baabi a kɔgye sika no deɛ ɛhɔ no deɛ wokɔ ka nokorɛ sɛ nokorɛ covid no baeɛ dɛ ɛbɛsɛe Ghana economy nti ɛsrɛ mpaninfoɔ no nokorɛ bi wɔ hɔ ɔmo ayɛ ɔmo sɛ ɔmo ka na ɔmo gyae ɔmo nyi party sɛm nto mu because ɔmo ahu sɛ ndaadaa na ɔmo ba bɛtena aman aman no so ebiem ɛɛ sukuu nkɔlaa no sɛ ɔsɛ ɔmo ma schools discipline kɔ because school phones na ɔmo yi so no ɔmo ɔmo ba tiktok asɛ ne nsɛm ɛɛ ɛho hia na mo fɛ si ɔmo ka kyerɛ sɛ ɛ headmasters no abofra bi a ba sukuu na okuta iphone ɔmo gye fi ne nsam meda ase. Meda ase ɛne wo deɛ. Wo din ne bea a wofrɛ fi? Good morning, Isaac Kasoa. Isaac, yɛntie wo mfiri Kasoa. Mister AAA, yɛkyia wo. Wahu Ghana ha, yɛn mpanimfoɔ no, about 95% nka nokorɛ. Yes, wɔn ayɛ wɔn ho anomaa kokonekone. Wɔkɔ nsuo no atifi kɔhono nsuo no a, na wɔaba anafoɔ abɛbisa sɛ, Ɛyɛ dɛn na nsuo no honoeɛ? Galamsey, galamsey. Ɛdeɛn na ɛsi kwan sɛ galamsey wɔntumi nsi ano? Ɛyɛ sikadie. Yes, meka kyerɛ wo nnɛ, ɛyɛ sikadie a wɔredi. Gold board so akɔyɛ dɛn? Wakɔma tumi no. Wasɛe nsuo no, asɛe nnuane. Na nipa no nom na odi na ɔyare a, na ɔde sika kɔ hospital sɛ yɛn nsa mfa nhwɛ no. Mfasoɔ bɛn na wɔ so? Ama ɔsɛ ɔntumi nsi galamsey ano. Adɛn nti na ɔntumi nsi galamsey ano? Me me bisa no sɛ adɛn nti na ɔntumi nsi galamsey? Because wɔn nyinaa yɛ bi. Wɔn nyinaa ka ho. Wɔn nyinaa ka ho yi nti na wɔntumi nhu kwan a wɔbɛfa so asi galamsey ano. Galamsey ano si na ɛnyɛ den o, masa. Ɛnyɛ den. Na wɔn nyinaa wɔ mu bi. Na wakɔma 2 million sɛ hospice asɛ deɛ wɔn mfa nyɛ den. Nipa ne di aduane no num nsuo yare no owu wie a, wayare akɔda hospital ansa na yɛn nsa nhwɛ no. Si ade n'ano kwan. Nti kwan bɛn so na yɛbɛfa asi ano? Masa, kwan a ɛwɔ hɔ no a yɛde bɛsi ano no, ɛyɛ mmienu pɛ. Nea ɛdi kan, sɛ wɔayɛ ready sɛ wɔbɛsi ano a, wɔn nsa mfa nsase no nhyɛ ahemfo ne nsa. Ɛna ɛdi kan. Nea ɛtɔ so mmienu, ɔpaa me ne ne bɛhyia face to face. Menhia sika, menhia hwee, menhia kaa bi amfa mfiri obia hɔ. Mɛkyerɛ no number two. Deɛ ɔnyɛ na sɛ 2 months time, yɛnhwɛ sɛ galamsey ɛbɛduru December na ano nyaeɛ a. Wɔn ani mmere nimdeɛ, ebi ni hɔ. Mede ase. Wo din ne bea a wofrɛ fi? Apam Nana Kini Wankyi. Yii Nana Kafra wate. Oh, Apam mate a ɔbɛn dɛn. Yɛntie o. Apam meda mo ase ne sompa adwuma a moyɛ. Apam mafra no pa yi deɛ a ma memfa nkyea sononko nkɔma NPP the incoming National First Vice Chairman, NPP delegates mɛsrɛ Dr. Alhaji Mahmood Bawumia yɛbɛto aba ayi no 31st January ama no aba abɛdi party no anim atu frankaa akɔ akɔgye akonnwa no 2020 dɛ dama NPP. Ɛno mu no ɛsɛ nya national leadership mbɛta papa akyi because doctor nko ntumi nyɛ adwuma no. Enti a papa a ɔwɔ nimdeɛ a obetumi de ne support atae doctor akyi ama yɛabɛtumi agye tumi ɛyɛ Bright Asirifiri Kumi. N'adwene mu dɔ yie paa. Afei nso Boafoɔ Kwadwo Frimpong apa 2024 na na ɛyɛ parliamentary candidate ɛwɔ Wankyi. Papa no adwuma a ɔyɛ no wɔ Wankyi no 2020 24 mesrɛ mo momma yɛma Kwadwo mmra mmɛdi Wankyi so na ɔmfa mpuntuo mma because NPP baa na Wankyi yɛnya mpuntuo ɛwɔ hɔ ma biribi akɔ so. Apa Galamsey nsɛm a ɛkɔ so wɔ Ghana ha no wahu awerɛho ase fam. Ɛnɛ yɛn mma no a sɛbisɛbi wɔn kɔ classroom na madam ɛrekyerɛ A na ɔno koraa ɛka wabɔ A no na akora no ɛka F because nneɛma no a ɛkɔ so nnuane ne nsuo no a wɔn nom no ɛsɛe nkora no adwene, ɛtwe nkora no adwene de kɔ akyiri. Ɛnɛ apemfoɔ afa yafunu a wɔnyem no ne kɔ hospital ahodoɔ no akɔ akɔhwɛ adeɛ. Ɔbɛwo akora no nyem no a ɔda bi ɔbɛkɔ akɔtwa scan, ɔbɛtwa scan awie ɔmo sɛ akora no n'aso baako ni hɔ, ne nan baako ni hɔ, wawo akora no aba akora n'ani ni hɔ, ne nyinaa yɛ galamsey. Na obi bisa sɛ aban ntumi nyɛ ho biribi a, na aban bɛtumi ayɛ ho biribi a. Nora, me ne w'anim sɛm sɛ nora sogyasfoɔ bɔ wura mu wɔ Ashanti region, sogyasfoɔ bɔ wura hɔ no, ɔmo a na ɔmo kita tuo ne nsekan a na ɔmo de tu ma ɔmo yɛ galamsey wɔ Ashanti region hɔ no, ɔmo ankyerɛ ɔmo nyinaa. Aban no nyɛ n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔsi galamsey ano kwan o. Na nnɛ apam, yɛtumi kye excavator, ɛtumi kye amanfoɔ, na papa bi a ɔte Jubilee House a ne din de Order from Above na wafrɛ sɛ monnyaa saa nkorɔfoɔ no na momfa wɔn excavators ma wɔn na wɔn nsan mfa kɔ forest mu na wɔn nkɔ nkɔsɛe nsuwa. Because Ghana, yɛde galamsey a yɛ amanyɔsɛm wɔ Ghana ha, yɛmpɛ nɔkorɛ mfa no pomasi berɛ nyɛ dɛn ɛmfa nsi da. Because Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne Bawumia amammuo no a ɛwɔ soɔ no, John Mahama ne Samuel Okudzeto Ablakwa nom Sam George mo firi wɔn se kɔɔ de kyerɛɛ aban no sɛ ɔn declare state of emergency mfa nto baabi a yɛresɛe yɛn nsuwa, yɛresɛe yɛn nnoɔma. Afei deɛ ɛda bɛn adeɛ na adane a yɛma mpanin John Dramani Mahama ne Sam George ne Okudzeto Ablakwa ne Sammy Gyamfi a wɔyɛ press conference wɔ baabi a na yɛsɛe nsuwa no, wɔn ndeclare state of emergency because ɛnnɛ hɔ na wɔn nya wɔn adadɔdeɛ no de firi because gold board a Nana yɛ fɔɔmee ne nnɛ bɛpem nnɛ no, Tiatia. yɛbisa sɛ gold board foɔ ɛhefa na wɔn tɔ wɔn gold firi? Wɔn mpanin Mahama nanom nanom kasa pɛn sɛ gold board tɔ wɔn wɔn nneɛma de firi galamsey foɔ, wɔn na supply ɛyɛ gold board foɔ. Nti wɔn mpanin Mahama nyɛ n'adwene sɛ ɔbɛsi galamsey ano kwan. Na mɛsrɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ yɛyɛ mistake Dɔkta Alhaji Mahmood Bawumia yɛmma no mmra because papa wei na ɔkura nyansa bi a na ɔnka ɔde ba abɛ tackle galamsey matters wɔ Ghana ha. Ɛna NPP foɔ yɛ yɛde yɛ prato o. Doctor ne ne napamfo bi ɔmo prato sɛ Mahama momfa mo ani wuo ne mo fɛreɛ mmra mehu yɛ na yɛnkyerɛ mo kwan mobɛtumi afa so de attack o. Nana Addo Dankwa Akufo Addo kwan so apam yɛnhu sɛ yɛtoo nsuo mu wɔ central region na amanfoɔ nnya nsuo no mu but nnɛ yɛnkɔ central region nkɔhwɛ cholera ne diarrhea ɛna ate atese wɔ hɔ yi. Kyerɛ sɛ monnwene Ghanafoɔ temanmufoɔ ho na amanfoɔ. Medase ɛne wo deɛ. Wo din ne bea a wofrɛ fi? Eye, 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 eye. Yɛn nkurɔfoɔ wɔ kɛ bra nyɛ adeɛ wɔn de bɛyɛ adwuma. Wokasa so credit kwa. Oh. Yo, anɔpɛ me kyia wo. Agya ni mo ni mi kasa fi wɔ Fankɔ Beria. Agya yɛnkɔ. Anɔpɛ me nsa ka deɛ. Me nhyɛ wo na me nkyia wo na boro ba ɛkyampɔn. Ogutu tu anamo. Ɛna eh incoming national chairman. Yɛdi kankan mu adu. Wode abranteɛ paa. Ɔne nwura mu na ɔmɛyɛ party no yie. Ɛna national organizer Hajia Safia Mohammed. Yo, deɛ meka nyinaa sɛ ɛne yɛn nyinaa sɛ agya. Obi kaa sɛ, Ɔbɔfoɔ no deɛ ne nam hɔ gya soɔ. Yɛse yɛkɔ ne yɛsa asena so na wanso bi anaasɛ wɔn awerɛ wu. Me nso menka galamsey no asɛm bi ɛ. Mefiri Asante Mampong. Me hene ne nansɛn wɔkɔ akuraa no. Mmerɛ a wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn de bi kɔ hɔ no, wɔse me, momfa mfa ha. Ampa ni ampa ara, galamsey no ankɔ hɔ. Nti na obi ka sɛ, sɛ ahemfo no ba mu a, galamsey no toɔ bɛtwa no, me ne no yɛ adwene. Wote aseɛ? Ɛwom sɛ adeɛ no wɔ asase mu a ɛsɛ yɛ aban yɛ deɛ, nso sɛ wɔn de wɔn ho gye mu a, na ɛnna wɔn ka sɛ cease fire, obiara mfiri m'asase so nkɔ a, ɛno ara no no. Ɛnte sɛ adeɛ wɔn reka yi deɛ o, ɛyɛ hunahuna, ɛyɛ kwa. Wɔrɔba mo nkɔfa battalions wɔ Tamale, Kumasi, Nkran ha, asogyafoɔ nyinaa nkɔgu Galamsey deɛ mobɛda adi. Bye bye. Ɛne wo deɛ, wo din biara a wofrɛ fi. Ma ma ne so ne yɛnte wo nka yie. Sompa FM. KBBB, wo ne capital Techiman. KBBB, yɛnkɔ. Yo, meda ase, Nyame nhyira wo. Ade akye deɛ yɛn nyinaa yɛnkyerɛ yɛn adwene na ɔman no mfa no ntoma pa mfra sɛdeɛ ɛbɛsi ayɛ a John Dramani Mahama abɛtumi afa ne din de sɛn ɔman no akɔ the right way. Hwɛ Ghanafoɔ wɔ ɛnyɛ sɛ ɔmo to aba ma Dramani Mahama kɔ o, supreme leader wɔyɛ no wɔyɛ no ɛwɔ ne din de sɛn a yɛatumi hu sɛ ɛɛ wɔ nyansa wɔ adwene wɔ nimdeɛ wɔ aboterɛ wɔ tie wɔ wɔ wɔdi nkɔmmɔ wɔhunu deɛ ɛkɔ so anaman mu ha afɔ meka kyerɛ plain sɛ nokorɛ Alovia mining woni sɛ president Kufuor na di mmeranteɛ kɔ Australia wɔn kɔ wɔn kɔ sua saa mining wei ɛbaa yɛ a ne di ne sɛ wɔn de tibeti suom na wɔn blɔko ɛyɛ mining ɛkɔsi ɛna a yɛ yɛ kasa yi deɛ ɛtɔ so mmienu mmerɛ a ɛmmerɛ koraa ɛbɛma nipa dasani atumi awura yɛ kwan mu asɛe no hwan na ɛde nyɛ Nana Akufo-Addo So ɔhunu? Ɛnti property own foɔ no wɔn kasa ne wɔn nneyɛɛ nyɛ koro o. Ɛnti no Ghana foɔ mo yɛ pɛ ma ɔman no yie a yɛn hwɛ ne yie because waa wo nim sɛ John Dramani Mahama ne NDC deɛ ɛ ɛ ɛ ɛnyɛ capitalist ɛyɛ socialism. Ɛnti no deɛ yɛ kɔ bia no yɛ kɔ no sɛ sɛdeɛ bɛsi ayɛ a ɛ obiara ɛbɛyɛ dɛn wɔbɛnya adwuma ayɛ, aberanteɛ bɛnya adwuma ayɛ, panyinmu bɛnya adwuma ayɛ. Obiara bɛnya adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔman no ɛyɛ dɛn, sɛ kuro no wɔ hɔ na ɛyɛ a, na kyerɛ sɛ obiara nso NPP no obiara tumi didi mu bi. Na yɛn yi nyinaa yi, wɔn nyɛ wɔn ma wɔn ano ano so a na wɔn aka asɛm no basaa de ato abɔ deɛ wɔn ka no ɛnyɛ o. Because wosi mu sɛ yɛn nyinaa yɛmmɔ mpae pa mma ɔman no na ɔman no nyɛ yie. Ɛno bi na yɛka yɛ maame Tuku no asɛm no. W'ankasa wotumi hu sɛ ɛyi mama maame wei, wɔno ankasa deɛ ɔduaduaeɛ a ɛnnɛ yɛatwa de ahyɛ ne nsam no, wɔno ankasa wɔnkae deɛ ɔyɛeɛ no, yɛbobɔ so kyerɛ no a, wɔne Ghanafoɔ nyɛ adwene. Nso so no, wo ne Ghanafoɔ yɛ adwene, wo ne no wɔn nyɛ adwene o. Wo dɛ hwɛ, ɛnti ante maame wei adeɛ a wɔyɛeɛ. Yɛ ɛdi ne sɛ kɔ court a yɛ ankasa awogya krataa koraa mpo no ɛsan abatɔ bɔ ne nti wɔsi yɛn fa nyɛ adwuma yɛ ɛso ne nfasoɔ wokɔ a maame no sɛ wɔyɛ nneɛma bebree ɛti no sɛ ɔbɛfɛ baabi atena ne ayɛ ɔman no yɛ ɔbɛ baabi tena ɛyɛ sɛ ahaw a wɔde ɛbrɛ ɛni deɛ ɛnfa nkɔto susu bɛ bia abɔ ɛna meka kyerɛ meda ase. Ɛne wo deɛ kyea Bono East foɔ nyinaa ma yɛn. Wo din ne bea a wofrɛ fi? Me nua, me din de Akafia Fovia Sɔmpa Kantamanto. Yɛnkɔ Akafia. Mo, deɛ di kan ma me mmɔ mo aba so wɔ adwumasom a ɛɛ na anɔpɛ mo de som ɔman Ghana ɔman ne ho do nti. Ma me nfa akonya kɛse yi na me nkyia incoming flag bearer a obetu frankaa ama NPP Dr. Fran Acheampong. Na Dɔkta ɛreba no, obehia mpanyinfoɔ bi a ɔne wɔn bɛyɛ adwuma a ɛbɛma party no ayɛ strong. Obi te sɛ Honourable Boakye Agyarko papa ɛbɛyɛ National Chairman, na Safia Mohammed nso abɛyɛ Woman Organiser, na Justin Kodua nso ayɛ General Secretary. Na kyerɛ sɛ baabiara awu ama NPP na amammuo bɔne a NDC foɔ wui yɛaba abɛgye afiri wɔn nsam. Ama galamsey sɛm yi a ɛrekɔ so yi dɔkta ahwɛ ama biribiara akɔ yie. Na me nua wonim biribi? Galamsey galamsey asɛm a da biara yɛka ho asɛm a ayɛ a na wei mo ba a wei si yɛde sei na ɛfa he na yɛbɛtumi atu aseɛ no wonim problem ɛwɔ hɔ nyinaa na meka sɛ wɔ nnɛ dua yi ɛne sɛ mmerɛ a ɔmampanin Nana Addo Dankwa ne nyansa mu ɔmaa Ghanafoɔ mma nyinaa kɔɔ sukuu firi no ɔhuu sɛ dabi galamsey ne nsɛe yɛn nsaase ne yɛn nnuane a yɛdie ne adeade nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɛko sɛ ɔtra so koraa de abu ɔman no sɛ ɛno koraa a ɔde bɛsi so no apate sɛ ne galamsey no ɛto bɛtwa. Ghana ha na nokorɛ yɛnka sɛ nokorɛ yɛ adwuma a ɛnka obi nka sɛ yɛfrɛ no nokorɛ asa ɛne sɛn? Sɛ sɛ Nana Addo ɛde ne president no si so no, ɔmanpanin Mahama that time no a ɔyɛ president yi ase sɛ ɔyɛ president yi na ɔyɛ opposition leader. Ɛma nka ɔno nso no ɔnyina nsɛm ɔbɛhu aka sɛ hmm Ghana saa deɛ papa yi nka yɛ yɛn nyinaa yɛ support me nso wɔ followers. Wɔsoma Kwaku Boahen ne ne nkurɔfoɔ sɛ monkɔ galamsey site ɛwɔ Bomfa Atease ɛhɔ yɛtu galamsey ɛwɔ kɔsɛ wɔn kɔkyerɛ wɔn nkura sɛ Nana Addo ɔgye wɔn adwuma. Enti no, mote sɛ yɛabɔ paapa no na sɛ NDC awi no a, monkotu na mo nso momfa nnidi. Ɛno ne ne ɛnnɛ. But ɛbaa saa na anka nsɛnkyerɛwfoɔ ne Ghanafoɔ nyinaa ka kyerɛ sɛ, ah papa, panyin yi agye wo yi, ɛbɛboa ɔman yi. Na daakye daakye no, ebi bɛyɛ a woara bɛdi president a yɛreka a wo sɛ president wɔntumi mfa nto so no. Enti problem no nyinaa yɛ John Dramani Mahama ne NDC aborɔ party foɔ. Meda ase ne wo deɛ. Ma menhwɛ deɛ ɛgyina ha, wo na mede wo twa toɔ. Wo din, bea a wofrɛ fi. Mepakyɛw ɛfrɛ me Ante Mage. Mo, Ante Mage Mekasa yɛnkɔ. fi Ɔkanhyi. Ɔkanhyi, nti o. Yoo, me nua bɛɛma, Nyame nhyira ne adwuma pa a wo yɛ de boa ɔman Ghana. NDC, da biaa wɔn ba a, ntorɔ ne nsɛm a ɛho nhia na wɔn ka. Hwɛ se wɔn reka bɛɛnwa yi, hwɛ nsɛm a wɔn ka too Ghanafoɔ tirim maa Ghanafoɔ pieeɛ kɔtoo aba de maa wɔn. Because of galamsey a woyɛɛ sɛ woba a wobɛfa atu aseɛ. Nsuo resɛe nti Ghanafoɔ de ayamhyehyeɛ na ɛkɔto aba no de maa wo. Yɛto aba no maa wo wieeɛ deɛ a, galamsey no Yɛn wontumi nyinaa nto yɛretie aseɛ. Sompa. Ɛmma mmarima nna mmarima ne mmarima nna yi. Wo so oo me deɛ me ba pɛ mɛyi afiri hɔ. Nsɛm a NDC bɛkaeɛ nyinara biara nni hɔ a wɔatumi ayɛ. Na bosome nkron a wɔtenaa ase yi, menhuu adeɛ baako a wɔbɛka mebaeɛ yi, ɛno ne adeɛ a mayɛ a Ghanafoɔ nhwɛ ho na yɛmmɔ yɛn nsam mma me. Wobaeɛ petrol ɛnni ɛrekɔ ɛrekɔ yi ara o, nsuo yɛretom, kanea yɛretom, Nana Addo te so na mobɔ n'akyi se ɔman no resɛe, ɔman no resɛe, Ghanafoɔ asesa mo nso a mobaeɛ a adekodeɛ no ara a mose yɛresɛe no ɛno ara na moaba a mo nso moreyɛ. Enti adɛn na modi Ghanafoɔ aborɔ saa? Seesei yɛbɛkra nsuo anom, mo a montumi ntu galamsey no ase. Adɛn na modi ɔman Ghana borɔ? Deɛ wɔn yɛ no wɔn nka ho sɛ da wɔn anim o, na Nyame bɛbisa wɔn. Mekyia NPP foɔ nyinaa, obiara bɔ mpaeɛ a wɔnkae ɔman Ghana, na ɔman no deɛ yɛbɛsan abɛgye abɛnwa no. Wo ne Nyame nyɛ adwuma. Mo me ne Nyame retoa so na yɛde asi. M'adwoa yɛkɔ. Yɛkɔ yi eh, Nana Ɔpɔn Kyekyeku, ɔse yɛmfa special birthday wish bi mma ne maame Sompa baako. FM. Oh, okay. Eh, ɔyɛ Chief Executive Officer ma Yesu Dem Company. Yesu. Yesu Dem. Emi Yesu. sɛ, menim sɛ yɛ eh, Ewe. Menim sɛ ɛyɛ Igbe Oh, kasa. oh, okay. Ɛna ɔno nso na ɛyɛ General Secretary ma Abossey Okai Spare Parts Dealers Association. Association, okay. Abossey Okai Spare Parts Dealers Association General Secretary. Yeah. Owura yere Gifty Lovelace Nana Fianu. Nokorɛ. Ɛnɛ ɛyɛ w'awoda. Deɛ ada no wɔbaa Hot Bite so no. Ae. Wow. Ɛnɛ yɛ n'awoda. Yɛma no happy birthday. Enti Nyame nhyira no na ɔnyɛ no kɛseɛ. Amen. Ɔnyi no mfiri adom mu nkɔ adom mu. Amen. Nana Ɔpɔn Kyekyeku na ɛsɛ yɛmfa birthday wish no Oh, okay. ma no. Enti, Sompa Accra. Ae, Ah, yɛmfa ma no. international and national reporter. Enti deɛ ɛwɔ hɔ no nso, Mo. I think sɛ eh, yɛkɔ no deɛ na ɛnoa no no. Nyame yɛ adom ɔkyena yɛbɛhyia Piaw. ɛwɔ Dome Market. Ame yɛkɔ na yɛde Ada sports Ɛsafo se dɛn? in the park. Dɛn na wɔka? Nana Asafo. Agya. Akɔ aba. Oh, mɛgye wo so. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛnɛ yɛyɛ fasting nti obi a wɔ fie biara ɛda sɛ woyɛ panyin woyɛ akora wopɛ wo mpo. Sɛ woka deɛ a wasɛe no ana? Dabi dabi wo nsɛe no. Obi a dabi dabi ɔnsɛe no. Me sɛ meyɛ nso woka yie wama. Dabi dabi dabi. Me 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 hwɛ me bɛ sɛ meyɛ na amanfo dɔm sɛ bɛyɛ a. Ɛba saa ɛba saa borɔnsam bɛnya yɛ. Dabi bonsam bonsam nyɛ obiara. Sɛ na akɔnnɔ nua no ɔmbɛhyɛ dade asɔ wahwɛ. Ɛna wobɛdi dada na wobɛdi w'adeɛ. Ɛyɛ te sɛ man wei a we man wei akora. Wotumi ka wie na waka sɛ yii. Waka tɛm na mo SHS no. Na de me se ɔn sɛ ɛyɛ du yɛ yɛ kra da bi agya. Na agya me se me yɛ baako a me wura fi me kɔ me do ayi sɛ matɔ bisikiti bi hyɛ baagi mu. Me te adan na ɔno hyɛ no ka sɛ eyi sɛ na kura me gyina mu o. Nti ɛna wei deɛ mo obi a ne sɛ ɛnɛ ɛnɛ. Ransford sɛ sɛ ne wallet nyera yɛ nko ara deɛ a. 6 to ayi dɛ sɛ ɛnyɛ 6 to 9 dɛ sɛ. 6 to 9. 6 to 9 dɛ sɛ kwan wa. Nti mo a yɛ ebi tumi 12 no sɛ ɛbɛyɛ ebi tumi 3 no nso sɛ ɛbɛyɛ. 6 to 6 fɔ nso yɛ. 6 to 6 fɔ no nso wɔ mu. By 6 to 9 fɔ no baako nie. Okay. Mɛdɛm sɛ adwo adeɛ nka ho nti no. Ti yɛ ayɛ ka no nso egyina mu ɛbɛyɛ ama no na bibi nso ɛtɛmɛ yɛ. Sɛ yɛ deɛ no na Paul ka kyerɛ Timothy sɛ ɔmɔmɔyɛfo no yadeɛ no nti kane no na nka yɛbɔ bisa bɛkyɛ nnɛ yɛbɛnom twi so. Ne mu akyerɛ yɛbɛhyia. Saa. Ɛkyina. Ɛwɔ Dɔme dwom. Yes, Dɔme market nti no ɛkyina. Ɛwɔ post anim hɔ a. Yes. Yɛ maame Akosu Ago Aboagye ɔna ɛlidi team no. Yeah. Professor Kwabena Abokyire ɛtaato ɔne Brutal Brighton Twi. Yes. Ɛtaato gidigidigidi. Ɔkorɛ. Ɛgya Pia. Ɛna Yewura. Alhaji Abubare. Yes. Yewura Prince Ataboaten. Nɔkorɛ. Ɛnso tɛkyerɛ gidigidi Akosu agye wakɔ deɛ. Yes. Team ne nyinaa so ɛho Adwo Asare ɔbaapa ɔhene yere. Ransford. Mekam gyɛnkyɛnkyerɛ deɛ full squad full squad nkyɛnkyerɛ mesi deɛ yɛ nika kura mbo sɛ yɛ maame Akosua Ago wate ne din a bɛ wo nim no nim no yes Nyame adom akyina wobɛhu no Philip Gadochi yɛ sɔmpa na ɛmu wahu no mo okay wate apam din a triple A man oh ɛyi wadamfo yɛ ɔwɔ dɔm yi ɛyi mmerɛ fi ne din o Paul Paul nkyɛnkyɛn Paul mama ne invite mama Paul invite ɔkyina ɛkyina Paul mra ɔkyina nso dɛ mede me ho nyinaa ɛba ɛyɛ ebi hyia. Ma menka biribi kakra mfa m'akoma mu hene ho nkyerɛ wo. Ɔbɔ me ne m'abusua ho ban. Oh, me deɛ no hwɛ m'abusua. Fi awo ntoatoaso kɔ awo ntoatoaso so. Hwɛ, ma menka nkyerɛ wo, me deɛ ma mesere daa ne daa. Oh, me deɛ no kyerɛ papa. Deɛ ɛtumi kɔ saa berɛ biara, yɛwɔ bi wɔ hɔ. Aba! Mmɛ yi ahyɛ aseɛ bio, nti mo wuranom na mokamfo wɔn saa no? Oh, dabi! Pepsodent 200 grams foforɔ no ho asɛm na yɛreka yi o. Ɛyɛ kokroko! Pepsodent Kokroko promo no nie, ɛyɛ Pepsodent kɛseɛ dada no ara, na yɛde 25 grams aka ho. Gye wo deɛ na bɔ w'abusua ho ban, na hyɛ wo se mu den. FDA agye adwadeɛ nkratoɔ yi atom. Na ɛhefa na morekɔ? Yɛkɔyɛ training wɔ garden no mu. Na me praeɛ no ɛ? Mama, ɛyɛ javelin. Oh, saa! Na plate no nso ɛ? Mama, ɛnyɛ plate o, ɛyɛ discus. Yɛyɛ training ɛfiri sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ nkonimdifoɔ. Mo ara sɛ munim sɛ ansa na mubedi nkonim no, muhia ahoɔden bebree. Sɛ yeyi chocolate taste no to nkyɛn a, Enefort a ɛwɔ Twisco mu no kura energy boosting vitamins ne minerals a ɛboa nkonimdifoɔ te sɛ mo a. Mama, yɛda ase. Me mmɔfra yi apɔwmuden ho hia me. Twisco, power your dreams. FDA agye adwadie yi nkratoɔ yi atom. This is our own, let's cherish our own. Ghana Premier League is back again. I say this is our own, let's cherish our own. Division One League is back again. This is our own, let's cherish our own. Ghana Premier League is back again. This is our own, let's cherish our own. Women's Premier League is back again. Ɛno nti yɛde wɔdɔ ka ho a ɛbɛyɛ dɛ, anigye ka ho a ɛbɛyɛ dɛ, de yɛrehyɛ mu a ɛbɛyɛ. Saa na ɛsi tia no pɛɛ sɛ ama obi biara kye, ama obi biara kɔ aba. Sompa 106.5 FM so, ɛni aseda kɛsɛ nkɔmfama Agya Appiah Apam Dada, ɔne Adwo Asare, ɔma yɛhu nsɛm anɔpa yi, deɛ ɛdi sɛ fata sɛ wotie no, wɔn de mu nsɛm de abrɛ. Yɛde awoda mu nsɛm na ɛtoa so, yɛato ne din sɛ Tip Off, ɛfiri sɛ rekɔpem sɛ nnɔnwɔtwe ɛbɛbɔ. Nsɛm pii ɛreba, ɛno Carabao Cup, Um, matches no ahodoɔ no nso atumi ba so ɛde mu nsɛm ɛreba. Ɛno akyi fourth round draw no nso atumi aba. Ɛna matches bi ɛrekɔ so ɛde mu nsɛm ɛde ɛreba. Ɛne nsɛm afoforɔ pii yɛbɛwura mu wɔ fie na didi nkɔmmɔ kakra nso wɔ fie na ɛsɛ dwumadi no yɛasɔre na afei first service nso atumi aba toa so. Nti saa berɛ deɛ wonim baabi a kɔka me ho na ɛɛ tip of sports no yɛmfa mɔ ɛne anɔpɛ yi. Kasa menu a ɔta anɔpɛ wɔn kɛn ho bi ɛna ɛda agudie mu nsɛm no ɛba. Mepatwo wopa abodwo nsuo papapa a mesrɛ wo mekamfo kasa menu a ɔta ɛna ɛde ama. Frɛ mpanimfoɔ no agyi nkyɛmu a ɛkyɛn me deɛ wɔ 0206 469 430. Ɛno akyi no medimafo aba center, yes, Dr. Tan da so ɛnso ɛkɛn ho bi anɔpɛ. Ɔso yɛ adɛmfoɔ no bɛkyerɛ mu ɛwɔ Pokua ase Mare asan so wɔ Asante mantam mu a ɛwɔ Abuakwa Agogoɛ ne Aban sukuu no ɛna ɛdi nhwɛ no mu. 0244 774 282. Multiple quiz anɔpɛ yi wɔn nso ɛka ho bi. Mepakyɛ o door gate no, o garage gate no, fɔ ne kyerɛ mu ɔyɛ aso no bra na yɛnyɛ mfama. No akyi no fence no ɛna abɛsɛ electrify na mpakyɛ fɔ ne kyerɛ mu ɛnso ɔyɛ aso yɛbɛ ne nyina kama kama ɛnso ɛde ama wo. 0243 0243 1 178 910 0243 178 910 na mpanimfoɔ ɛnyɛ so. Ɛno akyi no Bell Beverages anɔpa wɔn nso ɛka ho bi. Mpatsɔ yɛ ne akɔfa bɛrɛ akwa ɛnso ɛde aba so yɛ nsu papapa anɔpa yi anaasɛ ɛwɔ dwom nso nti anɔpa wɔtumi ka na nso akɔ akɔgye bi. Ɛno ɛte seven star ɛno nso ɛboa Bell Malt, yes, yɛde sɛvo ahɔhoɔ no ɛwɔ fie so. Ɛno akyi na nnwuma nnwuma mu ɛno akyi sɛ ɔho wayɛ adwuma abɛ na apɛ ɛ akonodeɛ bi da adwodwo wɔ bo aso ɔho anaasɛ wakoma mesɛ mekanfo Bell Malt ɛnso ɛne ade ama wo na wakɔ akɔgye bi na nyinaa so ɛtumi kama. Bell Beverage wɔn adaroma na wɔn akɔfa wei nyinaa nso de aba. Sompa Obi Van, Sompa Obi Bus, Nyame adom a ɔkyena yɛhyia wo wɔ Dome Market, nti ɛkyena bra. Sɛdeɛ ɛdi kan kan ne maame akɔso ago aboakye, ɔno ɛna ɛlidi delegation no, na kyɛ sɛ Professor Kwabena Abokyi ɛne team no aka no nyinaa nso atumi ataato na biribiara nso no ɛti ayɛ kamakama. Nti wei mu no aboafo no pɛn, wɔn aso asan ɛda wode mu nsɛm no ɛba. Na ntantam so yɛn nsate nso wafu zombie tournament a mepatwa no nso egu so ɛkɔ so wɔ na sɛ La Cote d'Ivoire no na ɛno a matches no ebi nso so etimi ɛba so na Nigeria ɛkyɛ wɔn ɛfɛn sɛ Benin ɛhyɛ wɔn ɛka no mako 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 ɛnan ɛma Benin nso so no etimi ɛte ka no baako nti wafu zombie tournament egu so ɛkɔ so no we eyi mu akansi ana 17 wa obetimi atɔpi group no na ɛsɛ nso wonya qualification de wuram World Cup a ɛno nso ebetimi aba so nti ɛno a Nigeria ɛhyɛ 4 ɛma wɔn ɛfɛn sɛ Benin nso so no etimi ɛte ka no baako na pɛɛ de mu sɛm ɛma gyinatiefoɔ wɔ adwuma no nso na onim sɛ ade a Black Princesses wɔn nso gya akono Nyankopɔn adom a na ɔtwe awie wɔn ne wɔn yɛ fɛn sɛ Tunisia ɛna ɛbɔ Poland 2025 World Cup anasɛm na nasɛ wei ana 20 maa no ɛno nso ɛbɛtumi akɔ so na first game no yɛada Ghana amaboa no kɔhyɛ Tunisia ka mmienu a wɔn nso ntoma nti na ɔtwe awie a Ghana amaboa no ɛtena fie ɛwɔ Accra Sports Stadium na wɔn ne Tunisia amaboa no ɛnso so ɛtumi ɛde abɔ na ɛno na head coach owura fɛn sɛ Charles Sampson Yɛbisa sɛ ahoboa a wɔayɛ no nso so tumi de sɛn? Nea enti nsɛm a Owura Fɛkyɛ Charles Sampson nso no de to yɛn anim. Preparation has been good. We are glad that we are able to come to this game. We've been waiting for it for a long time. The girls were a bit nervous, which was normal. But we got what we wanted, so we are grateful. From day one, that they buy into the ideas, they buy. Enti wei asɛm a owura fɛn sɛ na te sɛ Charles Sampson head coach ɛde ma Ghana the Black Princesses ne nkɔmɔ ɛnso so ɛno na ɛno ne ebusa sɛ yɛnim sɛ na coaches ahodoɔ no a wɔn coach mmaa team no ɛyɛ na wɔn ɛyɛ na wɔn ankasa ankasa coach mmaa team no wɔn nso so no ɛte sɛ mmaa coach ɛnam ɛnaasɛ mmaa team coach no sɛ na amanfoɔ bi hu no sɛ ɛɛden no coach saa na ɛte anaa. Always been so from day one that they buy into the ideas, they buy into the principle we are trying to implement. Now it's only the the a bit of inexperience and a bit of stress in them the first game that brought a bit of imbalance, but we hope that we can rectify it on Sunday. Nti ɛno nsɛm a coach ɛde to dwa na ɔne awie koraa no ɛna ɔse wei de ɔka kyerɛ Ghana ma Ghana man ne nyinaa, especially Nkran ɛne ne mpata mu ɛne ɛmana anaasɛ ɛne ɛɛ ne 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 nkuro ntwa so a atwa ne ho ahyia sɛ Nyame adom a Kwasiada yɛn nyinaa mfɛ no mɛkyerɛ mu ɛwɔ Accra Sports Stadium na yɛmɛ support wɔn sɛ ɛbɛyɛ a ɛwɔ mu sɛ first leg no wɔn atumi awe ne deɛ nanso second leg no wɔn asan afa nkunimdi no nso atumi de ama wɔn akronkron Ghana. A lot of Ghanaians will come to watch us. It's our first time that we're coming to play here to show what we have been doing all this while. Now, so we hope that there will be a lot of support. They can expect an aggressive football. They can expect a forward football, a football that we want to have ball more, we want to dominate more, things like that. Nti ɛno nsɛm a owura fɛn sɛ Charles Sampson, ɔno head coach ɛde ma the Black Princesses, nso no ɛde tu dwa. Nti Nyame adom a, Sunday gye nyina bɛkɔ ne akɔ support mu ana biribiara nso atumi ɛkama. Sunday mu de agya apia bɛkɔ pompo ɔbɛkɔ na Iv Owusu Ɔsɛe nso yɛ skipper ɛde ma the Black Princesses. Ɔno nso adidi nkɔmɔ kakra ahead of Sunday game against Tunisia no. Yeah, we've been training, we've been really preparing. We've won doesn't mean you have to relax. We are just working hard so that we can take the second one too. Yeah. We are really preparing. Yeah. Amongst yourself, like you rightly said, this is the first time some of you have had this experience. Are you looking forward to qualify for the World Cup? Nti ɛno no Iv Ɔsɛ Wusu ne nkɔmɔ nso. Nti Nyame adom a, Sunday na sɛ ɛyɛ ada a wɔn game no, first leg no deɛ, wɔn de akɔ akɔgu na ɛdɛ second leg no, ɛno na wɔn hwɛ. Nti ɛno ɛsɛm a awaba no nso ɛde ato gya no pɛɛ de mu sɛm ama ne mfiri ne mfiri ne kyerɛ mu ɛwɔ Bibiani Gold Stars aso ne nkɔdi nkɔmɔ kakra. Nyakopɔn adom a, na wɔtwe wei wɔn nso gyina akono CAF conf anaasɛ CAF Champions League. Wɔn nso so gyina akono ahead of anaasɛ against JS Kabylie, na ɛno a Piva Beverages ɛnso ko etimi kɔkɔɛ na sɛ donation ɛnso ɛde ma Bibiani Gold Stars team no. Nti no Ransford bɛnya picture no de ama me a Piva Beverages. Nti ɛno a wɔn wura mu ɛnso de nsuo ɛne anonom deɛ de kɔma Bibiani Gold Stars team no sɛ wɔn ngye na wɔn no no ɛwɔm sɛ first leg no nkuguo na ɛbaeɛ, nanso wɔn wɔ gyidie sɛ second leg no ɛyɛ ade a Bibiani Gold Stars ɛnso bɛtumi akɔ Algeria na wɔn akɔ akɔhyɛ two anaasɛ three ɛnso ɛna kyerɛ sɛ wɔn akɔ akɔte Ghana ɛnso anim ɛwɔ hɔnom. Na ɛno na CEO ɛde ma na kyerɛ sɛ Piva Beverages, owura fɛn sɛ Mr Frank Adjei Mensah, ɛnso so ɛkyɛ mu sɛ ɛyɛ ade a n'ani asɔ anaasɛ ɛyɛ anigye sɛ ɔkɔmɔti wati tumi fɛn sɛ Bibiani Gold Stars no, na ɛwɔ mu sɛ nkuguo no de aba, nanso still ɛyɛ sɛ ɔmo ma team no bibi sɛ ebi ɔmo hu sɛ Ghanafoɔ nyinaa ɛnso support wɔn. Energy ɛnɛ yɛwɔ ha a, na yɛnim sɛ Bibiani Gold Stars ɔmo wɔ akono kwasi de atwam na ɔmo ne AS JS Kabylie Algeria hyiaeɛ ankɔ yie ba. Yɛde yɛaba ha sɛ yɛbɛhyɛ ɔmo nkuran na deɛ esi Sunday no mene sɛ ɔmo so bɛ once ɔmo atumi abɛhyɛ yɛ saa so na yɛsi yɛbɛtumi akɔ hɔ a yɛakɔ akɔhyɛ ɔmo deɛ yɛde kakra deɛ ma mo na CEO sɛ monnom saa deɛ na monya ahoɔden na monkɔ Sunday na monkɔyɛ Ghana, monkɔ make Ghana proud. Na yɛnim sɛ after Sunday no yɛbɛfrɛ yɛ ho ɛho sɛ ampa yɛawe ne 3-0 anaasɛ 4-0, na men sɛ yɛbɛtumi ne Nyame mmoa yɛ saa de yɛda mo ase. Menya Frank ɛm sɛ ɛɛ. Nti wei nsɛm a yɛwura Frank Adjei Mensah a ɔyɛ CEO adwuma ne sɛ Piva Beverages nso no ne nkɔmɔ a ɔde ato dwa no, na ɔwie no ɛna CEO adwuma Bibiani Gold Stars, yɛwura Kwasi Adu, nso kyerɛ mu a n'ani aso afɛfɛdeɛ a Piva Beverages nso ayɛ de ama wɔn no. Menya Frank ɛm sɛ ɛɛ megyina Bibiani Gold Stars team no ne tipɔn ne ɛɛ playing body nyinaa nam na mada Piva Beverage Company ase paa ɛwɔ ade fɛfɛ a anɔpa yi mabɛyɛ akyerɛ yɛn. Ɛɛ moanhwɛ ɛɛ nkugu a esi yɛ ɛm sɛ moadwene sɛ wo nua ɛte atɔ a ɛwɔ sɛ ɔyɛ dɛn wosɔ ne mu na dɛn ɔpagya no, na deɛ moayɛ akyerɛ yɛn no moahyɛ yɛn nkuran paa. In fact, anɔpa yi koraa bigye sɛ obi te Ghana na sɛ Gold Stars team no koraa yɛ training koraa ɔbɛka sɛ ɔmo yɛ ayɛ dɛn, but deɛ moayɛ akyerɛ yɛn no ahyɛ yɛn nkuran. Waka results bi menim sɛ obi da yɛ so sɛ asɛ dɛ ɛba mu nti no ɔkɔ a mo ne mo mpanyinfoɔ nyinaa ne mo nyinaa mede si so as the MD yɛda mo ase na yɛhyɛ mo bɔ sɛ mo kura nhyɛ wei no ɛmmoa yɛn na yɛmfa nkonimdie mfiri Algiers mmra Ghana. Wei yɛ nsɛm a yɛwura Kwasi Adu, CEO ɛde ma Bibiani Gold Stars, ɛnso so ɛne te after sɛ Piva Beverage mpanimfoɔ kɔyɛ donation de ma wɔn nso gyeɛ no ɛna ɔda team no ase anɔpɛ ɛde mu sɛm ɛde ama ne efiri ne kɔ asefo kɔ aso ne nkɔdidi nkɔmɔ kakra. Na before sɛ bɛkɔ ha ase no, Nyankopɔn yɛ adom a, Ghana Premier League match week 3 no mepatwɔ no nso ɛtumi aba so na ɛbɛsa so. Nyame adom a, ɔkyena asefo ɛbɛtena fie na ɔne Legon 11 Wonders. nso so atumi de abɔ. Nyame adom a ɔkyena wɔ Accra Sports 5 p.m. ɛna dwumadi no nso ɛbɛtumi aba so. Nyame adom a Memenda Aduana Stars nso bɛtena fie na wɔne Swedru All Blacks nso atumi abɔ. Na ahead of ɛkyena game a ɛba so no, ɛna owura fɛn sɛ Masoud Didi Dramani, ɔyɛ head coach ɛde ma Hearts of Oak no, ɛde di nkɔmmɔ kakra ahoboa a Hearts of Oak team no ayɛ ahead of Legon Eleven Wonders game no. And what kind of confidence has it given to you people? Well, I think that we are in the league period, and so you need every game, and we need every aspect where we can try as much as possible to give in all our effort and then give in the energy and perform. And at the end of all these three key aspects, you're hoping that at the end of the day you are able to build your capacity in terms of the resetting of your mentality that you have spoken about, so that you can gain something from the game. And so results is so so important when it comes to this effect. Nti nsɛm owura fɛn sɛ Masoud Didi Dramani ahoboa a ɔmo yɛ, Nyame adom akyerɛ ɔmo kɛm ɔmo bɔde akyerɛ Legon Eleven Wonders no, na sɛ ɔpanyin kyerɛ mu a, team no nso ayɛ ready. Nti akyerɛ Hearts of Oak supporters nyinaa, mo mmra Accra Sports Stadium na mo support team no, na biribiara nso ɛntumi nyɛ kama. Na nano si a ɛna Kevin Osei sɛ skipper ɛnum Hearts of Oak ɛnso so di nkɔmɔ kakra ɛnso kyerɛ mu a, Nyame adom akyina against Legon Eleven Wonders no, ɛnya small game na so Hearts of Oak team no ayɛ ready. League mu no, and at the same time no, he's going to play against so that we can intensify so our easy games our at the end of all these three key aspects, all out you hope you need but every so, yeah, aspect. So we are going all out on Friday. We are going to deliver what they have taught us. Nti wei nsɛm a Kevin Osei nso de ato dwa. Na aberante fɛn sɛ Seth Osei, aha, Seth Osei, school boy, na obɛpue mu wɔ Hearts of Oak. Na Seth Osei sɛ nkira kyerɛ mu kyerɛ sɛ Hearts of Oak mpanimfoɔ ne Seth anya atena sama mutual agreement nso atumi ayɛ adwuma. Nti Hearts of Oak ne Seth Osei nsa ayɛ nkofa no, ɛno nso atumi aba na wieɛ. Seth Osei, school boy, yes, former Ashgold, tu kwan kɔsi aka wɔ abɔnten a ɔbaeɛ na ɔbɛjoin Hearts of Oak. Na ɛsɛ deɛ ɛɛ Hearts of Oak mpanimfoɔ kyerɛ mu a, wɔn ne Seth Osei, school boy, nso atumi awia no pɛɛ no mu nsɛm ɛde ama ne nkɔ Asante Kɔtɔkɔ ne nkɔ didi nkɔmɔ kakraa. Na Asante Kɔtɔkɔ nso ɛnora training ɛnso ɛtumi ɛkɔ so. Ɛna nso so no training ɛbɛtumi akɔ so na anwummerɛ wɔn pie a ɛsɛ wɔn de wɔn ani nso akyɛ mu Nigeria na ahead of Kwara game no, wɔn nso atumi akɔ akɔto ahoboaso biribiara nso atumi kama. Na amunu kasa bia no Gold Stars ɛno a wɔn nso first batch ɛnso atumi de wɔn akyi mu ɛwɔ Nigeria. Nyame adoma ɛnɛ akyɛ anwummerɛ no nan second batch nso no nso ɛbɛkɔ na sɛ wɔn game a ɛbɛba so kɔsiada no, ɛsɛ biribiara nso atumi ayɛ kamakama. Nti wei ɛyɛ deɛ ba no pɛɛ de mu nsɛm ama gyinatifoɔ ɛwɔ dwumadi no so. Na KGL Colts football no, ɛno nso egu so a ɛrekɔ so na yɛakyɛm zone A ɛne zone B. Na ɛno a matches na bi beba aba so a, Northern Region ɛne Upper Region anaasɛ Upper West Region 0-0, na ɛsɛ wei no 4-3 ɛna Northern Region ɛnso ɛtumi ɔno penalties. Ɛna Volta Region ɛne Western Region ɛnso kwan ne 0-0, penalties ɛna Western Region ɛnso so ɛtumi advance a ɔmo nso ɛtumi ɛde akɔ wɔn anim ɛwɔ hɔ nom. Ɛno akyi, Greater Accra ɛnso ɛhyɛ mi no ɛma Elite Academy Bolga ɛnso ɛntumi ate. Ɛno yɛ group B, ɛyɛ yɛ group A results no. Group B nso so no, sei ɛna ɛsi teɛ. Greater Accra Elite Academy anaasɛ Greater Accra Elite B ɛhyɛ baako ɛma Central Region ɛhyɛ 3, Ashanti Region ɛhyɛ 2 ɛma Upper East ɛnso no ɛhyɛ baako, ɛna Eastern Region ɛhyɛ 1 ɛma Brong Ahafo nso no ɛtumi ɛhyɛ 2. Nti table no na sɛ ɛyɛ adeɛ a Greater Accra zone A no, ɔmo nso ɛhuri di kan, Western Region ɛtɔ so mmienu. Group B no nso so no, sei ɛna ɛsi teɛ. Central Region ɛhuri di kan 12 points, ɛno nso di kan. Ashanti Region 9 points, ɔtɔ so mmienu. Nti semi finals no, sei ɛna ɛbɛsi akɔ akɔyɛ. Greater Accra ɛna Ashanti Region ɛnɛ 1 p.m. na saa adwuma de na ebitumi aba so. Na Central African anaasɛ Central Region, yes, ɛnso so ɛne Western Region ɛnso so no aba so 3:30. Nti saa ɛna nsita no pɛɛ de mu nsɛm ama gyinatifoɔ ɛwɔ adwuma no nsa. Away from hɔ ne yɛn ntom ne nkɔdidi nkɔmɔ kakra ɛwɔ amanane na afei biribiara nso so no ntumi ɛnyɛ kamakamakama. Na onim sɛ ade ɛno a Carabao Cup no matches ahodoɔ ba so na yɛde mu nsɛm ɛde ɛɛba. Na before that no, ɛno a Europa League matches ɛba so no, sei ɛna sɛ Nordsjælland anaasɛ Midtjylland ɛte fie ɛhyɛ mmienu ɛma Sturm Graz nso no ɛntumi ate. PAOK Thessaloniki ɛnhyɛ bi. Ɛno akyi no, na te sɛ Maccabi Tel Aviv nso no ɛntumi anhyɛ bi. Braga ɛnso ɛhyɛ baako ma Feyenoord nso no ɛntumi ante. Crvena Zvezda ɛhyɛ baako ma Celtic nso so no ɛtumi ɛhyɛ baako. Ɛno akyi, Freiburg ɛte fie hyɛ 2 ɛma FC Basel ɛnso ɛtumi ɛkɔhyɛ baako. Genk Dynamo ɛhyɛ 3 ɛma Fenerbahce yie ɛnso ɛtumi kɔkyɛ kanu baako no. Ɛno akyi, Malmo FF ɛte fie hyɛ baako ɛma Ludogorets ɛnso no ɛtumi kɔhyɛ 2 ɛnso no. Ɛno akyi, Nice ɛhyɛ baako ma AS Roma nso so no ɛkɔhyɛ 2 no, ɛna Real Betis ɛhyɛ 2 ɛma Nottingham Forest nso no ɛtumi hyɛ 2. Na match sɛ bɛba so no, sɛyi ɛna bɛsi akɔ akɔyɛ na kyerɛ sɛ Go Ahead Eagles ɛbɛtena fie na ɔne FC F FC um, FCB ɛnso no ɛtumi abɔnten ne match sɛ ɛbɛkɔ so. Ɛno akyi no, Lille bɛtena fie na ɔne Brain ɛnso ɛtumi ɛde abo. Aston Villa ɛte fie, ɔne Bologna ɛnso game no ɛbɛtumi aba so, na Ferencvaros nso ɛte fie na ɔne Viktoria Plzen ɛnso game no ɛtumi aba so. Ɛna pɛyɛ de mu sɛm ɛma Rangers ɛne Genk ɛnso ɛbɛbɔ na ɛsɛ biribiara nso ɛtumi ɛyɛ kama. Nti wei yɛ matches a ɛnɛ Europa League no ɛno nso ɛbɛtumi aba so na yɛde mu sɛm ɛma. Na ɛno La Liga matches ahodoɔ na ɛnso so ɛtumi ɛba so na sɛ Getafe ɛhyɛ baako ma Deportivo Alaves nso no ɛtumi ɛhyɛ baako. Atletico de Madrid hyɛ 2 anaasɛ 3 mom ɛma Rayo Vallecano ɛnso ɛtumi 2. Real Sociedad ɛhyɛ baako a Real Mallorca ɛtumi atɛ. Na matches ɛbɛba so no, sei ɛna ɛbɛsi akɔ akɔyɛ. Osasuna bɛtena fie, ɔne Elche ɛna ɛbɛbɔ, na Real Oviedo ɛne Barcelona game no 7:30 p.m. na saa adwuma no ɛnso ɛtumi aba so. Na saa game no, owura frɛ sɛ Hansi Flick adidi mu nkɔmɔ a yɛde mu nsɛm ɛnso ɛde ɛba. Na ɛno akra ɔbɔ cup, Huddersfield Town ɛte fie wɔn Man City ɛkɔ sɛ no 2 ɛwɔ hɔnom. Newcastle ɛhyɛ 4 ma Brentford nso no ɛntumi ante. Nottingham Forest anaasɛ Tottenham Hotspur hyehyɛ 3 ɛma Doncaster ɛntumi ante. Port Vale ɛte fie wɔn ahyɛ ma Arsenal ɛhyɛ 2 ɛnso wɔn anɔpɛ de mu nsɛm ama agyinatiefoɔ ɛwɔ adwuma nso. Nti fourth round pel no, Arsenal ɛne Brighton Hove Albion ɛna ɛbɛbɔ. Grimsby Town ɛnso bɛtena fie na Brentford ɛnso ɛbɔ. Swansea City ɛne Man